kajagum na yetio pramuato abusiafo ya mamunyina ha ebraso sa ensema hodua bi a yaboaboa no ya yato din se Asem Beba Dabi kasebo ya de ebetum animu ene awiabere na ensema ya de ebramo no de edimu akotene ebi ene sen Charles Kojofosu ayadumutuni dodo na efrane Daddy Lumba na awia no se ensema eba ye ni nyina kire no wona busuapani eja kofi wusu wase obesra fa ni nyina se adwobre na ontimi enkura no yabatu akase ne so ewo ensem foforo na manfo beka ya agas bofin ne de so ensia hosama esi wo memu ne nyina ne se wiemu hye asafo de bi kwatehwe dance memeko wi ase Ghana de hye pempma kwamako nwotwe wonyina famu ehwe won kwan no beto dwase abana tebedweku a abedweku no wo ye hwehwemu ho kwa apoti nam so a saa akwanhye ebaye na wapani a wogina abana na muto nkra waka bibia fa ho na ye front money ye bohwe ni ade ani atre eye Cape Coast Circuit Court 2 ya ewo ho court no akwa asetena ama papa bia okoposo ni din ane eye Samuel ama waso nkonko dada bamprochi emfie du no onyamponkodwuma pa awansamfu bia wadi hu ye friwa ye beba be kwa Circuit Court waso kwa asetena sa be meka sai wasamrantie miensa so obiara nkoda fiase emfie aduo no we money amofro ne abobo no sa Asem Beba Dabi kasebo ya ye de ebesomo abe fontenta afidie no eso no Facebook no Otec 1029 FM Otec 1029 FM fonia eduhwe bia ne de beba aba bia so sa ade amamo na wo hwe na wo che na wonfefo so atimi anya bi ahwenmakwa bia dawroma edo maso yasna ensamuduei ye de eba beto manimu perfect series busi anka nkyira mo se enwoma de de eta hove unya bi ma akwada no a ne tibebo ma se biu enya asem ketoa efiri emotofo so woka empanimfo so se de ode abahwemu ene say mock exams seminar exams midterm exams ni nyina no abusuafo wosete na afi omode aso madwene hwesa enti wankwankwa twere fana exams no wadi nkunimudie ana beba fie omfa FIFA akukoti hwe amafie na kumase aputu aja hwekira kwan hewo station hodoma eno danche a enkran dansoma first stop wo wonsa ebeka yen ebiewo abusuafo bia tongoma bia no wodi akwa ose perfect series boost ntina onam wonsa ebeka bi monfra yen awasa ma we say so 0243 299938 0243299938 and 0540 755 0540-755-465 ofrayam ya bejo sododo na wanya nguma ya awie sa no ebe da ya akwada no nyame nim no kwasem ni SHS online so eno so ewo ho no mo mesremada enkane no na akwada wa tua nguma sia ya na watwa ne twabu mu a mesrew bomoden a wo ye mane trafi de hia ne se obenya computer na wode amano na wakwada te de ama internet no na akyerɛkyerɛfo yo mu guso a mo kyira de no enya sam ketu obi o ma ben seja ye wo mfie mienu de ho mfie miensa de ho mfie na de ho ene final exams onkonkotwere wo ba nkunimdie nku a awuso ya mom ya mfrɛ ne anyikyeremu 0599 022998 0599 022998 kwadwo rekuro ye enterprise reko heba mesabedwa so ye banoma no kurase ne ye duro no bomodin akwa kurase kwaye mutu no akwafa no brane hahama no ne nutan no ana wade ya sa duro ya ebu asisi yade pa wo bi ne begina ye wo ba wo sabo no ha no nyina da ebesiese ne kama diama kwoko tete wanum bi wo de ne pressure na se namu yade sati ka bia bedwa wo so amoto asenti twetwu se ya eyokurase ne ye duro no nko an ye kanfo de ma awie wai be ma wayem na ntimi ntibi ne eyokurase ne na duro no ana betimi aboa wode wo nsem ne nyina ede amawo furniture promise heba ye pa na won sabe ka po sakeba apidang misie ba omnya wo mrom self pharmacy wo patase blockhouse wana wo Otec FM haba bi se jakon the councilor time FM obuase Tatima Free FM ejoso ye ne government hospital ne dia nimhwe for the men heba dani heba top amazing heba watafo sorry be the nimu a bowemo memo ba bia ye tonu pa no bi so kurase ne ye duro na gigibi na so fa bo ho adwa wai wa homo de dwuma ye 0244
470-007 na Vitamark ne de e wo dwa so wo bia di ho adanse se e de eseye e ba ye emfie aduonu ne eche na abusua Vitamark gusu agina ne mudie mu a ene woto a tese wo katra me be ko se ase atwe ne nya agro e de pa ye mo hodo so am drink wo ho cafe bia nim kala ne preservative bia nim eseye ankasa eye natural yo de yan ankasa de kokoi bia ye banana ye strawberry ye eti flavors na wo bowrem supermarket mu o de soto aketo na etalo ho kwa no o de kobisa Vitamark nsabeka rekwase se nuane no na se mumma se be akora no paninum ta wiei woje ba kono na age ba kwa ma akora no ya flemetri modahine nana kwase wusu echa me nua ba eno ba afia aboajewa afen samni nie Asem Beba Dabi samuna nyaba na nyaba se ya nya akuma ane yede papa mu anya se kan ne yede twa ya no ya ne yede beka nto obi kan asem wose nipa kasa tie se wantie a Asem Beba Dabi eno ana yaduru so no yamahwi ne afia ni enkyere eye odumutuni ba ko a wagidin e wo Ghana eni wiase afa na nyina ya frano Charles Kwadwofosu dodo na bonomrane Daddy Lumba ye nyina ye nim se wadane ato na dani wadane to na yiyo no ensam a aba ho no ese flowers ho niema buburuja sabadwe ya tese enya asem ketwa ema ekwawi ase akura no ne ho kani ya ne din ene eye akoso asewa edi asem ekodan eye court senke be ya nka court kura emfa tabo emfa nto ayiyo no so wode ko kumase high court na no na court tena asem no so na no wo mse wedi enimra kwamu na ebusuapani ya waya Daddy Lumba ebusuapani ya ne din ene eja Kofi Usu waba kasa wasi wedi adwobre nipa wu asebesebe mpraduasa na kira samo ka basa no enya de betimi abo akora nti wedi obesre pasa afani mienu nyina womunya din na omuntimi enkora Daddy Lumba na ansa na ebusuapani ne no yabebo no omumra nimu ni mumyentie ensam a wodi atodwa. So today the court had to make a determination of the injunction application that has been placed on the body of our beloved Daddy Lumba. We made our superior submissions in court together with counsel of the second defendant, and the court heard our prayer and currently denied any injunction that is placed on the corpse. So currently, as we stand here, there is absolutely no injunction on the body of Daddy Lumba. The family has absolute right to make any determination as to the type of burial, the role they will assign to any person. So that is the good news that we have currently. Na enwachire no na abusuapani metre Daddy Lumba na abusuapani ya ne din ene eye abusuapani eja Kofi Usu wose adwobre omoma bibia ne din na omompe Daddy Lumba krabre efisa papa no na wote ase no ya asomdua ni papa ndi wowo ene nchaka kire no emfa hwema court no e dia maye aye no ne ne mabusia for class ye pese ye ene ye beye obia ne ye no kwan bia bia e ka dia busia panyini ebeka enti mu nsantwerefo ronso edidi atam no bebrebe no njai bejai obia busia mu asam mo ye yensa busia panyi tisame mu sori atemdidie enso betumi awu bebre eni ti no se court na ka wi yempe atemdidie ensem bia osi yenkosi esi yede ane se ye ne abusia ni nyina beka bom na ya ade eye na abusia na tena ho enko pasa Daddy Lumba ye ntie ye wi na abusia na sa ye pe abusia ede nkapumuka me kasare na me kasase ye tiensam bebre free ahimfie ye tiensam ti amane ne amamre eno so ane ye de ye adwuma de emfa kikikiki nye adwuma ye make sure say ade bia ye bia eye enti ne ye de bedam lawyer fo a omo so kwotena ase jaja hwe nsem lawyer fo akasa we akasa still ye pe peace anya se ye di bi ma na ye se ya na ye topa ye pe peace na ye de ye gina mu sanse ye ne mu nyina na ye enza drofwe mu na mo baba akwa bobo de ngu ama eniama nyina atumi awie peye
Absiafo Daddy Lumba abusua pani eja Kofi Usu na mote ne nka no na Daddy Lumba no kra odi ka hye ne ho nkom dada ansa na oba bewu o se ye de wiese japade kwa nka wa ma meto manso aye o se yade obeka se ne onim me fa ne crency amen abusafo yanka ya ho ya ne abusua bi Yaw August bosom ne de toso ensia ana ebeto dwase asafo wiem se bi akwakwoti ahwe ewo adanseme mu mekọ wiase Ghana desia penfo akentina wamwotwe wamu nyina dakra na wamu enam kwanhia isu efrimu ya asam no besine akwakwa ya hosempa na ebasa no na yenti ase yenim kwakwa nam so a wiemusen etimete ye kọ wiase akra nwotwe efrimu eno nam so ama aban no esese ene wo behwe no ate abadwakuo se wonya hwehwemu Womomu nefo makomako aduasa wonfa hwehwemu enho de cropot ye nam so a saa wiemse kwate hwe ye nam so saa akra nwotwe womu free mu ya ma Ghana ye de entoma ebo ye nsuru mu esa na eno na nipa bi akyese asemu esi ye August boso ne da toso ensia ebesi ne bosumi mienu ne miensemu an ye kroi yenti kutam yenti jam yenti ho hwe etiabane keka ho sanse ne fo aduasa na aso san ene hwehwemu na kwakodro emu nchemu ene sei nipa bebe na asase a wo bisa abane ne committee a abane ete yes hafa san na ekro mofamu nchemu emra na no ne wo pani a wo gina abane nim eto nkrama Ghana de hienya biti eye owura Felix kwachi wo fosu wo de atodwa etese nyamenim ne eye no kura se ye mo ne fo makomako aduasa nanso besi na nya de wo matumi ayesanse de esi no ehun bahia pa na hia so se wo mudomu asukoye eye mu hwehwemu yie ehun de cropot ye nam so a sa kwanhie eba ye ma sa de sei enemu ehwe wonkwa eti de wakate Ghana fo nyina ne se enya de hwehwemu na badwaku aba ne eteye no wo mo atieda anase wo maja akire de wo mu guso wo mu ye hwehwemu no no kwa wochemu a besi na enya de wo hwehwemu bebe wo madukura no for the ababato ne ponso ewo nakate eti ne nyina mu no yenya atwen na yenya abotire ewo mpanifo asabrei wo mo ye hwehwemu ho sanse wo chema enche kura hwehwemu ahodo ma ye ene de nam so eba ne nyina se de Ghana fo bi ati ayakrado se wo mo twen no ma hudie tue mu enam so ema adetie bi efrimu no watimi ade aba no sabe ne mpanifo so bo homoden se ne be ye hwehwemu de nam so be nyina wo be babua no no muso dia betu dwama Ghana this year wo bie ho de cropot ye nam so a August boso ne de to so ensia saa arehosemu esi oh my Ghana yaremo ko eburaso na eburaso no eben eye edudwama sunwan kwantempo no so asante mantem asem na meken na enkra efiriwan mo eba atrese eye ehye bi eye track na wafa eye bi mu ibie na senso dia no eye 9901-11 GE 9901-11 na oba na obia ahudi eye ena bi mu ya wakwakofa yi edwiri ye ema sabre no na suku nkwada bi apon suku a omo eba edwirigi wonso ba akodi amunum ho a ena okon etoye ema afoforo mienu omo su prepre modin a mprempren ya ide omo obechem aban ya asabia onom eje arehwe na yensentwere ne kwame aje ne mboate professor kokoto no dansini anu ogina ho adani hu bie ebo eho enkomo gra mensa a omufri ebura su die primary a omapon a omukofi omonam kwan ho omotiekura di kwan no omonam na sa track na mede ho ne pictures ni video asend on registration number wa chire no twam ti load no tumi se na so chen car no nkra no enka bi hiem edane ye ena be gu nkra no so ntimu ba akode wa film timi anyu akande de omdo munya ko bichem da no so so sisi ame no kase me kodu ho no me de na police phobia ma ho nemom enam se nia na dwiri agu kwan no na omnam mu ntino na ama
community na nkasa ye ne a ho no youth no ene ya da ne ho traffic warders a direct cars no nti ama traffic achi from the omom free sunyan eversina kokuma se no mom free kuma se so ba no so ama traffic achi na mate ni driver no ne de according to you si sa na omayifum omadwane na bedru abusuafo ni bi efia case ni si ye no maame ba ko a ne abusuafo ne sa nkra no ono kra no o ma twinsu agu no so a entina na papa no dimika akoto moto a mizumi dimika sana ekopi ho no se according to om no efre ba ko Daniel ndi o energy akra ono na omuchem se ofri mu na Mary no either class 6 na say JHS but the aka ne de na omon kai say bia we na ne ka ho na say we ne ka ho Oro sama asie ewa bura so ben adudama na moti masem no Afia ni chem ewa bekwai circuit court na manebo beto dra HSA court yi Asem nantia miensa bisa wonko da fiase emfie makomako aduo no wo biara na yamane boni sa akode same wono na same wodi akira ye kwa homa no so boni am nantia ye ene de enti a ye twa saa emfie de ma wo momfa mu nkyeremu nyinada emra emesom ye sa akode ma han mejo so eno Asem mu nkyeremu ne sei yo eno marenche chief na leve ensem no da wo bie ni sa pepepe na bie ai chief sport no a bright carpet no puma what na asibo or they atudwa no so yes Mr. na cha dem map chwa yensa ya wadi kida tukai abuti amesaka Peter Wedi alia the person Daniel Purple Owusu and how one image I'm sorry to be uncle that eduno what say among them across some Ghana yeah chia bonia bobo etc and says some you know a man saying a count to the people and some equity Yambranson and Puma Fianco a beja ewo Amanche Central Patemu ho na April boso mene dana to so eduno kro 2024 I think ni eduno na mo kuji tan yambra sama me de tugai ni yani che akontifi no mo tugai chapa ko piemu jafubu na abra o mu duki kuma nam samra ntu mai nsu abopempi wo ha o mo ebetari na se o mo edidi tike isi opensu office no amoje phones panso amanfo tempi pa adiache enema pia obi e papa du papa dia na isi de dan papa o mo na samra ntu edi e kwa so mo ko gina se de be ya akọ bra wo ba mo awon jimi ni ade ente bra wo mo enyam bra se mo di yenu no wo mo entaka phone ni ga ye iPhone yenu na mo je edit sa o mo na mo teka ni esu ni afi no o mo sanji sika 7,000 each ni na chi no na wo mo se de bi ni ni bi teka ni won wo sika ni e sika ni wo mo dia ene na esese wo phone so sika wo so no na wo pishi anso di free so ene nam so ma o mo force channel ni no anso aje ne hutika 30,000 rated is 300 million ene sika to akra ene mo anso ma channel ni transfer e di free ono ne force so e be call bia na o mo esisi o mo nya na kabo mu anso e di sanya mbranza no ono ne force na account so ene o mo di sika anso e kugu ye na no mu ena apolice for and say omo potemo asoti na on say omo hwehwe mu ase and one pop cheese am anti wa mi say June and so eboso me no and afi e ko pem September boso me da ewo afipi ni eni aduonu enan ni mu 2024 ni mu and omo enso eko modern ema omo se kan am anti wa mi say na omo ba ko a wo mu de ene bodi yidie ono ni fia ewo boasi bongobri eho ene ko hwehwe na pio no hu se do ani chemu akwasi broni tuo ya e fre no eno foreign broni testing afi no ya den Ghana heya asom amunsa eka bi na tu abuba ahodo bi eka edifis amranti we enso omu ba ko ani din ani bodia medical ne ho asem ati eno ka to do di chemu
the price circuit court wa ni nyina ne hye saa man to wa maintain enso akogina kwa so Bobby amanfo se de kan bro fo mu no akogina amanfo wo sika ene omo ho sponsor ne ka omo ne nam so a saa timi 2024 intensiano aduonu enan mu ena saa CBC a enei no court a se omo koda mu intensiano aduonu ene ba Sakwade ya da se pan awie ewo wa man boni nchemu a wode amaye ebusuafo ya man boni sakwade Samuel na motesa woto nkra e de free bekwai circuit court abano ya ko Cape circuit court 2 na asem asi wono motiefo amotia amofie kura no tia obedwa na ebusuafo de atia anese ana nana aba kweba nunu ana tra eye adwamu na watena adwamu no no mode eye Samuel Ama ya American ho asemi poso adwuma na woye wanya efie no aduanan enkron 49 years wahese onkonko dade bamprachi enye ntake dwuma nye mponko dwuma enfie du ne nyina ne se akwada bayo afrechu amambo nse bi afekura na nimpokua yi adwedwe ba wanya eye enfie no edu emiensa ewo eye Manford ewo mfimfi mantemu wachia kudayi ede na kuntunu ho ene wa wini bi pa wa fabia man pa o na ewiase embanisa pani boni ene se kaki pieto no yam se sa abe no omubui ede ma eye Samuel Amen na Samuel Amen kura no ba bia waduro na tifi onso sa o wo mamu mako enkron ene so wadi sa ensemfun na omodini ko gina atemu adwadi ma piampani tietie na sema mbo no ko adu na ena o kire se nyambranse ma wadie no so watra asase su a ene enkwada ya asabesebe mpraduasa obesa wono no enya agro na obo no ko adu no o kire se o se akwada bayo afretu amambo nsi ya America na semin akwada no afa ne 60 Ghana cedis sidi aduesia enti won te ase sa da te de obetene kateka o ene wadi sa nyambranse mi a enei koto asese papa wanya emfie no aduokron enan onkoda da bomprochi emfie du enye mponko dwuma wie adehye ye gina papa ne nsemfo na wadie ne so ne de nsem ne nyina da aba na wie ye yemfas de pc mfa mo fa jona ntwubo si akola bo wone semofo pani ya osone nsem suo na na pe na famu de agya sam anko enya yemu na afi kwa me agye ni mboate professor kokoto mo bogye ntete abaye nsentwerefo kuku da Otec FM ha obia so mu bi na yetime ede nsem eba ye kwadwomo woni abrewa ba womde ye ko Facebook no so emamunya yen ehwe yen jata ba betre firi ndachi cintima firi mfuru makama ede ma yen yene ade atachire ma egu Asem Beba Dabi kase ho asew eyeme tirimoda hene nana kwase wusu echa menenu aba eno ba afia aboajewa akura de aka ne yemode apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes, Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say, and I'm sorry, who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixer, and what do you swabber? Cynthia, I was our immune system, a strong debia, anti Pavi, a support immune system, no. Not Plus Mox, no, so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, I fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria, and Asakura. And yes, I dear doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Drunedi Pa Pavi Plasmox. And Hepa Plus Nina. A pin for about or more manufo. And Quadawi in Fidu Nunca. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jodin Kratweyatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Perfect series books here. Oh, my Mikoto be mamma mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what to make kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Mr. Ghana for GJ Perfect series. At 2 more dear. Jai. No dear nim D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books BAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6.
6 English every basic 1 equasi junior high school ne ba ne combine so a owoni nyina bi English nom ane maths nom me say books bia ni ho a perfect series any bi na GS ane naka enso am approval enti obata bia nkoto bi maneba and na so we dey school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura dey what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a etufo nko aputuoja station ho a enkran danso man first up any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria anasekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Usumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wo so ye Hepa Plus wife na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du yenu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden kraso ya. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de menyare o nanso me ko hospital me koye check up. Me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma. Me pese me hu na hoɔden se de tie me brɛboɔ me kidney eye wosa cholesterol dodo wo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na bibi sie ya ye hu ne ntem ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahoduo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya ubehunu wapomudin gina bre Oni yenkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05 Unia, unim say students bet me at na fie sua de enya high school certificate ya wode bebo wombra. Wote no yie pa. Online high school abase say. SHS online and ye online high school edikan wo Ghana ha. Yama yentumi say yetumi ye programs ema JHS graduates. SHS students ya wo hia adesua ho moa, mo wotumi atwa won wase. Me remedial students ya wo pressure wo betwa won wase nyina. Ofo, me ma o sentimi ense atwa se wo ma wo bane de no ho hye SHS online mu. Ni edikan SHS online ewo 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Inti abo mo bani nya abotre sua de sene ono ape. Etosumie no, esan say ye online school ti. Awo phone say sika bebre entoto provisions. Ene niam enke wo prospectus so. Te sekan, detergent, prayer ene ne keka ho. Tuition fee pe ena abetua. Etosumie nsa, akyerɛkyerɛfo wo online SHS nyina eye PhD, doctorate ene MPhil holders nkoa. Ni wo hia ode besua de SHS online a laptop computer internet or paper yedisua de na enkankan ahohyeso admission course CCA call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998 na ma obani fa no ho nhyemu nneya na hwan kra no frame sabria. Oh hello, good evening bra Kwame. Good evening. Reporter ye ton kwalendua. Twen. Uye de nya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh bra Kwame. Wadwuma wo ye no. Ne kukua mu asɛm bambɔ e wo ho. Ɛyɛ a wo gye amanfo ho nsɛm edidi dwuma e wo wadwumedi a wo ye mu. Ebi ti sɛ wo gye edin ne number bia ote ni awo ye no ebia emfa kwa emu se wo company eye kese anaketo mpo a
fa obuo ema afoforo kukuo mu asem ho register with Data Protection Commission of Ghana eyemra na ama omo asem a woje no ebenya bambo yebema onkyerɛkyerɛ a wodi bedi wadwuma ko www.dataprotection.org.gh na register ana frɛ 0256 310533 kukuo mu asem eye adia ehia na efa obia ho kai se kukuo mu asem eye baakofo asem. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu muguhura, ayeye ne na asienkam. Ise nyuma no bia ni nyuma no doso. Nanso, di odi amenipa no, eno na oyede, ohweso, edidigi. Otec nyame ma won nyuma no, enkoso. Opani a wo pie adwuma no, enkoso. Nyinkyere enkoso. Abawo enkoso. Enkankan kwa mantie no omo ye modwuma. Wo mu nyina da papa. Ma won ahoɔden ye omo dia. Eni se ame no kasa no pɛi. Enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm ye. Wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwibio. Pataya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔbi. Bebi nso wo mo so. Na ni asɛm a edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan. Enwo no tuturo nso omo mpa aba omo da so guso a eye wadwuma. Na papa wo ye ne kyensei. We kan say ayi ni na ase nkam. Bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia. Ehumɔborɔfo enyanka papa wa yi bi Otec mo woni nkyerɛ na dwuma ne ntumpɔn na mo so mfa abotre ɔdɔ ensɛm aya na mo tika ɛyɛ futu sɛm ayo ne ya na ya ne kyerɛ sɛ wo mo gu anim ase nyɛ saa na mo tie wo mo ka sɛ dwuma na mo yɛ no ɛmra wo mo mu obi anim ase ne mo ye yo kaka yɛ na ya na mo papa nka wo mo ho efiri saa bre do nhwiri kɔpem bra wɔde obi a bɛkɔ na wɔde ne baba bɛtena se a sɛ de bɛ ya on bɛ siesie na bibi ato yɛ no awurade wɔn hoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔn ma nya kokoduo ɛmfa nya kɔpem bra wa obɛpie wɔ ne mu nyamo adom ne amen amen. Na ayi ọma ya unya wo nom ne wo mo da no eya ehefa na unya wo mo bebre na ya shawo lai Asem Beba Dabi bebre na ya he ashawo Otec 102.9 ashawo lai lai be na akoso oh say like me say me to na say am pese me hu ba bi a wo kwa ashawo lai no asafo ya asafo we has BB side one ehwa ashawo wo ho enti wo kwa be na ofa so hu se we mu ya ashawo fo oh mu jeja mo na be flow o ja o bit me ka short once o ga ka short enti wo kwa na wo de he na me ko de me ma won debate me price no met me enti wo price no na utimi ko say e bia 40 cedis and say bia 50 cedis bi 40 cedis na watua ana satan kura no na satan kura 20 cedis kura utimi tua sisi na ase ne bo soro e say di asha wo de bo ko soro omo nso atutum isi omo atutum first nda ye say first we kita 20 cedis kura na utimi bia na 30 cedis ba sisi de nyina ne bo akosoro sisi kire wunya say 50 cedis bi at least kura 50 cedis bia this bia onya local one bi dia in local o say o ma bi wo like no men kan say wo no ni level sin share ni so bia ana onu hu se bia no bia o say o fine bia the form ni gina so bia o normal one slim girls ni bi no esi e wa shawo local wo ho ena dia hin na enye local no dia enye local ni hu o ma hu ni form na wa tu say we uni ska unti wa ka so timi ko unti take wa tu say yes o kwanya de o ma chance ko ana o short dress mu kra na otimi ka say onye type
Yes, omo local ne de omo no gina so. Omo de omo yim. Omo no so just say. Ni first me the local one na me call but omo hu omo ultimu so form we de car escafo la ni bi ni de me na won di intimate am nko. Na o ko ho a eya enka unya omo nye local ne bi anka ope. O me ko na ni de me bua mi ase me kwa se me hu beto me ko na me pe me no oba be da me hu beto me enu kwa ni ade na me ni je. O ni oba da ade na unya free. Me no oba da dia ase like me hu se me hu to me ase me hu se adwendwen no esote ana me ga se ntam bi adwendwen dawson enso ka ho. Nti so ni oba da dia na me ase me hu ato me. Otec 1029 na me sa tra se jimsen na ma de makwa na nso ya chance me sa akọ. Enti wo de da bia me say that e dey bia this miniska Mami ado. Who won't say say? Otec 102.9 FM. What did I say? Form 1. A dear in our hostel wall, one name for Phantom. Can you be a woman for saying, they are more right? But 2022. And then because of me so am requirement me am bante me buy ame me katakata and na ko bin tani pakona pakwa ntemu hono no sate sadien sema ni dia kwa kodana mi fidedi na ofrosite tintina me kan tintina me sadien o sen sadia o hema se sema side afwa ana me nge ni yegi we na ma se kono se me ma siafo na se ma se kono he sadia onye me da ahwete ampa na se pa Otec 102.9 FM. Na M4 ya no no da he no kwese obi ni wada. Asem Beba Dabi. Na wo fie say. That time number 11 am be ko so. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. For swimming on me, Asem Beba Dabi. Say Sadiano. Nabai. I said, Otec 102.9 FM. Mimi say, yeah, say in a bay. No middle of 4 swimming years, Sadian. Okay, and your force or no, not why in the woofie. Nay, woofie, not that time, Mima, minibo. Nina Baba, cooking it or no so questions. It's not coming on one nail. Nna mi sugumi je festival no start Saturday na bu akwan put me bomb fun me de me film de so do be bomb be me with me bomb fun California no e bomb fun se me bi no bu ho pro be me bomb se se dem me sugum ta no actually my son Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi no ka tell me say man can't use ya Otec 102.9 FM. This is some of the competition in something this year. Kana man kan no kola. Just as me kan under duma be bono. Na me ma guase. Ni o kan nti de be kan dia na ma eji. Otec 102.9 FM.
ei odoma nkoma nyame ayeyie enka wudin enawiyai odoma nkoma nyame enase nkamfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no adofo de ade hye awiyai yema yenho aha yema yenho akwaba na yema yenho ye hyiehia aha ye Otec 102.9 FM sunie ene yeda foforo ene eye wukuada ene yeda twedi ampototrobo nsu kwa bebasa yi adomo a na ni wo kriti wawisi no wasan ye bio awiai odofo odoma nkoma na boaye na dom abadon so emawiai yasan hie bio ene wiai ye de Asem Beba Dabi dwumadi na eba abesom na dwumadi yi da biara da ye ka de kira dofo atiefo ne ade hye se ye de suade ebrekro na mu ne de kire ye ho nso ade enu nti awiai a ye hye nokre moma yense yenho se ye ba besua de ebrekro na mu ne ye be kire yenho nso ade ewa afidikasi yi so na wi adwumadi a ye die oba ye social media platforms ne so a ye live wadaroma se wo join ye ne a eya ahye ma wunianum nya adesua ne ade kire adwumadi no bintie ma wonom enya binsonhwe ebrekro na mu na wie wadwenkire bi a wo no o de betum wo comment section ho ama ye beje ne akan no kama wa afidikasi yi so am obi a te wonso wonka awia brei sa abrekro na mu no obehye ama wunianom enya adesua ne ade kire adwumadi no bi atie na afei onum enya bi nso ahwe na be wom no onum afa sebe da meka wa afidie yi so enya asem a obi kano eno na sese wutie o ye meti hwai enya mi nsem nyina na meka sese ofa da bi de waawo hwa weya na Krobea kan de ebeboa me eno na fa ye wade so obi tofu a eye CV so tie de ye papa wo mu no na fa ye adwuma menka se papa we ne na abodwi semu nyina dwono ni tiri hu nyina dwono fitai enti de wo ka nyina ye pepepe enya nokre akwada boni na nyini be ye panyini boni sebe akwada kwasea ene nyini be ye panyini kwasea enti enya sembia wahunu se panyini bi ka no eno na ese ofa na ade adwuma na emom aba beto wanim waso ate no eya ama wadwene nye ho adwuma na CV so de yema won wadama eya afa ye adwuma na ade ye adwuma ebeboawo awiai entihye mawunuanum nsuja bintie no onya binsonhwe ena awia Be Love Radio fo amwo Spain na mo fa ye adwuma de nyira nyankopon hya mo nyam kese ena GN Radio Patmark Radio Abawa Radio Amansan FM Brainy Radio ene Sahara Radio onum nyina nso wo UK ena awia nyankopon hya mo nyam kese wo ho na ontutumu anamo emfansiye ena ye wo Kings Radio eno nso ni TV o Paris France abuchimani mu ye wo Dachi Hima Radio wo Denmark ye wo Rakus FM wo Belgium ene ye wo Sky FM eno de wo Columbus Ohio United States of America abuchimani mu ena information center sa mo fa ye ndwumadie nyina no nyankopon hyira mo onya mo kese mo amaba ye live so ena wiei na mo hweye na mu tie ye na mo de mo adwenkyere nso namu se ye bekan wa afidie so no nyankopon koso antom nso mo nsem se be ya de biara da se ehia wa afidie so a ubenya bia to data na ye nyina ye betumi ahia fa ye ho adwen ye so adwene na ye hunu ba bia susuan no ede brode hono no ebefa awie mo somfo Krobea nana Yaw Asante nie enawiei oji amanie enawiei apesemakana nanie awiei Krobea jata meni wahia ewa afidie so odofo nokre me so say ye ba besom awade achi ami akaba ye ja akra o te say nyankopon adom me ho ye pa na nso so adom no a ye da nyankopon ase eden so adom no aba adom so sa ene ukuo se du ukuo ada sei a e midweek ensem nso de ebi wom nanso odoma nkoma na ne boa ye na ututu ya namo edisi ye eja kwa mi wo ho ndana mi wo ho pa eden so ye da foforo
enenso ya san hia bio enenso ensem ewo yanim awia ye ba besom na ye be kire ye ho ade na ye suasua ade nso wa afidie yi so enawia oba ade achi am yi akra ensem wo ho ensem wo ho na awia yi adofo etie mi yi na najata ena adwen wo hwa wonya ankra edi free akọ hose na najata hia odendenden ewo na himfie de na na afre no obede na wonko fanidie ema de anidie ese no enti uti hwei na na afre wo a de beye bia no obekọ sabe de ayo yenti a ema na na afre wo no obekọ no akọ akotie se wo kokotie na semu a wo ka no a eno ne be kire wo de ese so nipa dasani wonso wojo na muntie ade nam kwa so na wokode be ka kire no na wonam kwa so a wo kwa eno wokoko hia na achechede enso wo kwa so no sei na ade ede na asie asa onantie mu ohye hefa na wokọ unimdie ntia emmoa ne mmoa kingdom ni mu no aboa dwene ni nua aboa muntie o aboa odwene ni nua aboa ho enti saboa ehu se ni nua enante mpo na se mu ahia obusa ne hefa na wokọ nya unipa onipa da sani empredodo osai no adwene wunua ho wa aka se busa ho na yiwa wo ho ano emfa ho de wunua ye mfa ho de wunua namu mfa ho ahometi a wunua namu nya wasem wunua konya akwanhia akese no afei no anya akukodura kaise uye streamer no atwe phone ena wo record me na minya first hand information ena ye dey ena wunua ni wuye ena de order so tiase arehosemu abanie enti muampo ehunu nyansa ama na na chichidie ebusa adoi se adoi umirika tue yi a wode namui enua yi sronye se na ya wonante wotusi ha na wo tokwa ha nanso wedie mu twetwe dodo adai ose ye de nidie ema de nidie se no yenhwe ye ne yankase ye ho enemre mu enidie ben ne ye de ma de nidie se no enie nsade fo da aba sani ehuno amanfo ani nsade se nipa no nya sebe tefa bi no akokotofo no atwe si ne ho so wanya data wansidi sebe ensemfo en wo beka e de afa panyine bi ho de anim de ansese woka de anye yentete ya wo hen sabi ena na adweye enti na ne mirika di mu ohye ena wo ka kire na achechede se na na nya hwe mitifie minka bi nhemu ni ato menkra se na na jata pebu kwaye ni mu bosu kwaye ni mu odogu ohiame enti yeso ma ne nantie mu yese no wokọ na na jata frɛ no okay ena achechede ka kire nse wonhwe ginawo ena oginai ena o se adue o se na wonim se sese ye ya ye ka sei odasani aba betu ja ewo kwaye yi mu ama kwaye no efa nanka moadoma dodo na aguo no ahye ose na me ya we ose okay se moa nso hye saa ade aba ko a eba ene se aduane ho ye den ema moa bi a onom hwe moa bi nom etna okai ose na me ya we ene etie me se na naja tefre wa mintumi nka nkyerɛ sa adoe menko na emum afutu ya mede ma wo ne se wo tena ewo na nagyata sebe na kura na himfie ni fie ho a wo frɛ wo na ɛyɛ atena beedua ɔka sa asɛmui na adoe gyina hodin wo se asɛm wana na chichidie yi kan de menhyɛ da nte asie yie wo se ya ne ma me repeat bi ho bio ma menka masɛm no bio na memfa nkyerɛw ɔse onipa dasanie die wonya wo a wobɛyɛ wo no ɛyɛ ano ada wo so
muntie na na akyekyedeɛ fotuo ya wode ma adue meka sɛ jabra ni bi atɔkwaye ni mo ɛmoa doma na naja tabenya bia hante na wawie no dodo na wuo eja na hye wɔno mu enti wu kwei bibia betumi asie enti na akyekyedeɛ ɛka kyerɛ adue sɛ kwa wo kɔ na naja tafie no mintia menka nkyerɛ wo sɛ menkɔ na emom sɛ wo tenase ɛwɔ nana himfie wo tenase ɛwɔ nana kura wo tenase ɛwɔ nana fie hɔ a ya atena bedua kyerɛ sɛ adui nim dua fo pa in case of emergency adui ho ha obetumi afudua akodua so na waya akɛkyɛ ɛwɔ dua nkomu aboa bi antumi nkyɛ no bra wonam dua ni nkomu kyerɛ sɛ wo fa obi na baabi a ohwe a oyɛ very comfortable no ɛyɛ neutralize no na fa ne kɔ baabi a onyɛ comfortable enti sa adui eduru wiemu a wa neutralize jata ɛna na kyekyedeɛ ka saa simu ya kyerɛ no ti wonam nua ne so a ɔkɔ nyinaa no na enam ne trim na wo busa ne ho sɛ na kyekyedeɛ tu ne fo ɛka kyerɛ no sɛ ɔtenase a ɔntena yie hwɛ sitting position hwɛ ne yie ɛno yɛ baako wo tenase a ɛyɛ atena bɛn dua na wo tena bɛn no ɛyɛ wo comfort zone sɛ woyɛ ne saa ɛkyena bi asɛm ba ɛnto ɔhwɛ akyekyedeɛ adui tie n'asɛm no ɛnei otumi kɔɔe na otumi ba beduru asomdwem onipa da sanie deɛ mpɛsɛm ka kyerɛ wo ne sɛ onipa nyɛ enti enipa nyenti ɛyɛ a wɔn so da wo ho so hwɛ aboa no ma wɔse onipa nyame a obekume enti me deɛ menam ntɛntɛ no a na so onipa deɛ fidie bɛto ntɛntɛ no a hwɛ enti asere wanyansafoɔ ɛnu ohui no ɔse anomei ɛnka ne saa ntɛntɛ no na wonam no ɛyɛ anam no nyansa onipei sɛ wo ne wo nua nipa ɛyɛ ade a ɛyɛ anam no nyansa obi adwen ne ho me first ansa no waba me first ansa no waba onipa da sɛ ni bi adwen ne ho enti sɛ wo ne nipa nam a ɛyɛ ahweye sɛ nka nkɔba sɛ papa ɔno ankasa ne ba sabe obetumi akɔkye akwadaa do na watwitwa ne honam akwa abi na ɔde akwa akosi adukrom adani a papa bi aka kyerɛ me sɛ mede saa nneɔma ne wɔ me ba ho ba metumi anya sika ɛnkɔso ana sɛ yɛ a me ne wo kasa yi wo kɔ amanfuo fie mu a ɔno mo ankasa ma yare sɛbe ebia yɛ jimi ɛhyehyɛ secret room yɛ yi dan ɛde ama saa akwadaa no ne the source of ne papa agyapadeɛ eni hɔ ana ne papa sika a wɔwɔ enigi a papa ne wɔ nyinaa no ɛyɛ ne ba o sɛbe enubɔni a wakotuo ɔde ne ba na akɔgyina ne sika no eni hɔ ana enti adue onipa da sani a wutie mie sɛ wo kɔ na n'agyata ni mu a na n'agyata nya wo a wɔbɛwe wo enti wo tena ɛyɛ atena bendua na wo tena bendua eduru de ɛden a ubenya tohe no na wabu no afa wo ho aboa kusie wosuro nti ɛno ɔse metumi bɔn sɛ kusie etu ne bɔn a otufa asase ni mu na ɔde awuram na ɔde kwaase obetutu abɔn ni bi wɔ meayɛ enipa da sani di na ni behu nanso ni tohe de nipa mfa na ni hu enti eduru de ɛden na nipa hu sɛ matumi akɔnka kusie ɛwɔ meaya hodo obepia fa nyina ɔwɔ ni tohwe mo amatena kura ase da no aboa kusie se ɔwɔ ni tohwe enti eduru de ɛden a obu tohwe na hɔn kusie na ɛkɔ no onipa petohwe to wachi petohwe fatu wachi ne nipa nyɛ petohwe fatu wachi wawade mu petohwe fatu wachi wadwuma mu petohwe fatu wachi ɛwɔ wabusuam petohwe fatu wachi baabi a wo bia na wo yɛ ne saa ɛbɛboa wo anhwe ya beto gyam wani bɛba ho so no na nagyata wachew
ɛde wayɛ hanam ama ne se awia Krobea masɛm ani onipa fa kɔ adwendwem na bɛboa wo ɔba de akyia me Krobea masɛm ni o mo de kasa me da se bro ye na nyame ase na ye nkyia wona wo hwɛ ye nyina ne wona otie ye nyina biti sɛ Abis corner o Asante no town court down to ga metene nkache o Abis meti Abis nkache mekɔ yo ati Abis mo amudidi o nyina mo nya dance for Krobea so bɛba hɔ da ben wo ye adwuma a mekwae bɛboa efiri duada ekusi memeneda oh okay ti enti ene da bɛi ene wuku Abis memeneda mɛba hɔ sɛ ho menya apɔnkyeawe bibia one day bush meeting so menya biawe eni fufuo eni wo wonyam wo wotintim no eno na mepɛ no mekɔ hɔ memeneda abi mɛba hɔ memeneda piafo ashtown ya court down mɛba hɔ memeneda mɛba hɔ abi good akra yesu wo kɔ ba bi na obi soma wo sɛ wo kɔ a tɔ menyawo a mɛyɛ brewa wo so na watɔ madame hoso na dro na de aka ho wura bi so bɔ nwom bra agya kwa me na ya na ya ade o se wo kɔ no hɔ ya na wahwɛ yie sɛ ntoma si wasene a ɛyɛ sinipɔ for am point sa o o se wo kɔ ne hɔ a wo kɔ no hɔ a ya chinika okay na sɛ ntoma bɔ mu nso so a sinipɔ na wahwɛ yie sɛ nipa na wo kɔ no hɔ no ne hu ohu yo abusua saa ne te ewiase aye wei ebire bia wo ne obi tu anamo bi na wo ne obi nam de mo ye bia no fa adwen mienu tu tirim sɛ anya bɔne a ɛbɛyɛ papa nipa wabra bɔ mu nyina fa to odi sɛ niema mienu na nam sɛ nya bɔne a ɛyɛ papa nipa na wahia no no ɔnya bɔne fo a no yɛ nipa papa fa ne mienu tu adwen mu saa enti sɛ bɔne ne ba ne wo hunu sɛ de me ka ayi ya bam na afei wapɛ baabi afa papa no so ba no hu sɛ de me ka ayi ya bam ti de bɛbɛ mu bia no wato adi fi sɛ wasiesie wo ho nti wo hya aseɛ sɛ ɔyɛ ba ɛhɔ na abon sɛ dabi de ɔde ba die ehu aboa wodwan a wɔne se bɔte wɔ ewura mu na ne ti a wa mu no ne ma wɔn ma no kodi agorɔ na wobusa wodwan sɛ wo yɛ den ɛna opa ame de timi kowura mu a wode enam ba fie ɛna o ka kyerɛ ne sɛ maame de odwan no sɛ ohu na boa ne sa na wode ne na pempem wo na o kɔ n'akyi a na obɛpem na hwe na o ku no afei de odwan nso so ɛka asa ada bi wo tigya ho tugya na sɛ gya hye odwan na wo sɔre de ne na pempem hɔ a ɔsebɔ ba ne nim sɛ ode na pempem hɔ na ɔba n'akyi a na obɛhuru boom okɔ ɔmo na ɛkorɔ no ɛna odwan fa afie na ayisu se bonso fa awura mu de me ka kyerɛ sɛ ɛmoa mpo ɛwɔ adwe bi sɛ ɛyɛ niema mienu enti hyɛ niema bi nso sɛ ɔne obi nam na ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔde ba wobɛhunu baabi a wɔkɔ ɛno bɛboa ma ɔhu sɛ ne odutu anamɔ asisi akra de me de bɛka deɛ ho no meda ase eburu awia yi Nana Sika ɔsɛ yes you are the strongest man in the media Nana ya Krobea Asante wonsɛm a ya na woka won tentan ne so ene afidie ne so no nana ode boa yen Yankopɔn nhyiraw super one ene o say yes super we love you wasɛm a wakan Nana Krobea abawum pa ye maamo piafo Mary Cruz GH ene o say medoma Alhaji Koko Pens Gate Akra Krobea Asem Beba Dabi dwumadie no da bia da oyɛ loud and clear na ogye amanie apesama kana nani Krobea jatanie ye maamo piafo da ne da wadwuma pa wonsempa ya wokande kyerɛ no nana ye neje 2026 ɔsɛ Akra Krobea na no abegyafo mo hote sɛ Nyankopɔn adom miwura ye ho ye pa ogoro mensa ɛna ɔsɛ asuo nyumfo Akra Krobea yesre Nyankopɔn hyira de ma pa wate ɛna wie agingo man ɛne abegyafo nka ye no ye nyinaa ye nso ye wɔ ha na ye nyinaa ya bɔ adem ɛna Asem Beba Dabi dwumadie no ye tie mo ɛna ye san so ɛhwɛ mo Kwatin Gideon ɛna ɔsɛ Krobea nie Kwatin Gideon sunie Mr. Crespo ɛna ɔsɛ Akra Krobea awie mechiachia no abedwafo chia obia Nyankopɔn hyira no ɔnyɛ okese na wontutu oni wabedwafo nyina nso anamo enso mfansie Akwasua Love ɛna ɔsɛ please are you an old student of Sims
na asem we dey asem aka Sims ko dey me odefo why I'm proud of Sims and to be proud of wherever you went yeah we asem wani nye ba bi akọ yo yeah time no na Sims nye Sims te said ne obo me se na anum ko fa de na mani jebro so say dey why come mani jebro so wo kwa abiri isimu a mo person na aban aso mu ana se papa na osi ya papa no Sims papa no se ya na ye kasa ndi obo se ye kwa abiri is ni e ka school papa Sims asa eye Sims asa eka ho approve die ne wo hobio memmo school bia di wa fidie we so ma you afrim se we Sims free hwa kwa abiri is school bia ni hobio Sims opa onzo kwati wa fidie na onzo kasa wa fidie so me se wo kwa abiri is men kasa hwe men pane mu akura bio adwombani abani trim obo me you afrim adwombani about trim ti me you afrim me se say wo kwa abiri is ni e ka school ene Sims asa wa wonti ase no onso kwatena wa fidie so na onso kan de sports yesan ya de yasan ben okay nti akwesi love eya chat me o background why chat me off air na yenin komo out of bote and o se akra ya Krobea Asante wada me buruja ache pram so for yenso ye wa ha ye tio ginyame nana yemfa wuni agro we are still alive yenyina yenso ye wa ha ye boy ye homoden yeah onipa da se ni ye de obetumi bia obreso a obekọ dum ja Nicholas owusu ena o se papa wasem no a waka na wiei eja wo mu na anu nso ehye nyankopon hira pa wate akra Krobea my boss emosnya akunie ene dodowa ena me nso me wo na me hwew all the way from dodowa nyankopon nya okese ontutu nu abedwafo nyina nso anamo no mfansie na Krobea adansefo yenso enie adansi kusa yenso ye hwew live ewa ha na papa nyankopon nya okese ye pese ye ka kire o se ye do pa wate nyankopon hira pa wate yo matie buru adansefo amo hwe mi nyina na wie na mutie me no yankopon enyam kese just believe and was you my father you are welcome again yankopon shira wate wasamo a wakai enami wo togo ena me nso me hwew ewa ha mate me da ase eburu yankopon so nya kese good Lazarus intim and was me wasankragwa na Krobea ha na me hwew free mate eburu se wo de ba bi a wo eka ho de base ya na mani age ema me hunu mi aya hodo a munso mutie yen na mo hwe yen free okay awiai ye won komobo enra Asem Beba yanim na ejina ababa wabi eni ni kunu sofoso ene update of it be mana to yenkra ame ate ase se ono nso ni nuanom ni nabusua kasa ti Nyankopon ya adom ochena wo oba na sem ne ho no ono nso eba na ema warefo ye wo emema sebe ono mu agimi twere no se di atenie fata no fama no ye wo mema agimifo ema warefo etie me muntie ne ye na momfa nhyɛ madwene mu oba tumi bie na no ka kyerɛ be ma se mepa chaw o se mepe mawari o meka wanie o se anu bi kura na mepe saa be makro no wagimi onim nyansa wabodam onye be ma na dwene mu da ho enti oba se wo ma saa be ma yeibi ya wonim se waware nanso ogusu a wo pew mekwa adwuma mu kura mikunu mframe nanso akwa we ya wono wanchen ya wo bese mepe na meka kire ne sama ware kurai da bia mekwa adwuma mu a wo frame oba ema wadwene nye ketekete sa akokwa no sanye otumi busame wadidi ana busadi obebusa wo wonye hwe wotifie minua ba emane na adao sa wo masa sebe jimini we edada wa mekosi a de be ya ne se wawade ebegu kire se ye be chewo wuwiem wo ba nso de oba nwuam
asɛm we na mka ya na mema bi nti ase na asɛm ba ko bi a wɔyɛ nim mu betie na ma matem ho ase oba nwam ba ma wiem a wotumi kasa eme ye de kye no Yesu Kristo a ye nyina ye de na chie ebre bi du ya Yesu Kristo gina ne ba bi dwene ne ho na Yesu Kristo wakɔtwɔ ko wankɔ na wo hwɛ de wiase na ekɔ na nkɔfu ekɔkye oba no de ne ba ye wom si yewura wosi ye wosi weidie ye kɔkye ne so pɛ ye de ne ba no oba no ye de ne ba yo ne ye kye ne so na ba ma nka ho nya ba ma na no ne ne ye eya amuntum hofo edi wawari jaye ne beba oba woni ba ma tena mene na umienu mene na umiensa mene na onai adan o famachi enti mejano kwabna nie asɛm aba manim wɔ afidie yi so a ne nua ba oba no gya ne kunu sɛ ne kunu twempena enti wagya no ɔno nso kɔ market ni mu no wanye obi ankɔ ne sɛ bɛɛma a wɔno nso aware ɛna ɔkɔtare ho bɛɛma na aware no ɛnso ka kyerɛ ne sɛ ɔbɛyɛ adeɛ bi ama no promise no bɛɛma na ani so no ɔba ne de ne ba ha sɛ yɛnka na asɛm fama no enti menka bi ma mema me gina ba bia nanso etode bia mo na mo ye the very vulnerable ba mani sebe ehumobro ewo wiase ehumobro ni homa ba ma ehumobro ewo homa ma ne nkwada ehumobro si ebehu obi mobo pa eye ma ne nkwada odi ya yenhwe woni etwika ase ye de na mu empredodo se na be ma wa wu twika wa ma emema lift da odi ya wa keka wa dwunim utie mi woto ka empredodo se eno ama mema wa wonyonko mema wa ma wo lift da na kai wa dwunim empredodo se eno ama ma nso lift da good ma me ne ba hye na chinsi oba ye we die nsi oba bu akoda no no afa wonom sebema ubegya ne hwa mensu ya bono ehumobro wo homa ma ene nkwada enti kwabena ne tu hofo ma metamochi nanso wo ye de anya me de betu ani ase e de amawo opanyini akwaba bra wanim akwaba ye je opani ohote sei emiadum ye fra o sei ja e fra mu kwame ni chas kwame Eni Charles Mancha say we are ni mi Asante ni ba ufre he ufre Asante be kwa asuminya we asuminya de hye ni asuminya ba ni pa piafo na what he mi te asuminya wa tu ufre asuminya ne bai piafo asuminya de hye awia yi nyabotre ma wo ho asɛm a ɛde waba yanim awia yi no kyerɛkyerɛ mam ne matiefo ne mabedwafo nte wase okay ndamase makonyam de mame mpacho bitu kwa kotena ekrobezefro ekuase ekuase enkoko ewo nkoko ekuase okay nemu ngohunu oba bi na me fa no tena no ko fa nyinsen nti nyinsen mu no na mfikuru mu ho ko tena ekuro ba ko so ayefe okukura ntumi ufiri ekuase ho ekotena akukura ntumi bra oba ne ka kire wo so wonyem no na mkoya adwuma wana bofo boy se oba no okwo okufodu ya Roman hospital oba ne nyem no ka kire wo so wonyem onyo me se me ne tina sa na meko ewo ekuase ho enti na unyim so wonyem o so wonyem pa a no ba wukura na ufiri ho ko okukura ntumi mkoya adwuma ho okay to aso enti bofo ba sim so wa wo no me so me ye oba wo ayeye timi wo no me chele se adwuma me ye no dise bonyamu December mu ne ko live ko adwuma St Paul's Technical School okura ntumi ho enti me se tije akwama asana menyakwa aba itema onuma akwa na mikoya no na oba ni ho oni ekuase ho timi busan ma no no wono zo okwo wansa mabim na adwuma no mu ye no oni ma no ni onu adwuma no ye ni konkonte banku emutu
na wachi na no mu yeton omu ye nuane ton omu ye ton o kuaziro edi omu kwa ma ko tunu na mu je mu fu mi jan wo ko Nigeria me ba no ana o ma me ka je mi se wo kufodia ge ne maame ankasa se oba no kufodia no me mi se gbebe me mu se mu sen o kire me ho ebe wo ba ko no na me ko hu oba no ebe na kofu oba no oba ne de say akofo de yin onu kwa na mi se mi jan mu se mu san ti say akufu ado we de ne ya akofo to aso ndi ewe ya ni ko hu oba bi oso de akofo mi so obi am no oba ti ade we de nyewa ti ne mesa mako na mesa ba mi krum ti di be bosu mi nu na mesa ko ko azo na ono busa fo ni na pake ne mako omukrum omni akuaso obi ti mesa ko akuaso ko ehu ma hu onu na mi chaso je chede dan se mo ha na adwuna betisi bitirim akwana hu o mewe me papa mewe me papa mewe me mso no ene meba bedi meba be nyame adum moti mehu na mame nti ye bedi pa dia akofuru America no o ejuma o enkokọ kuase no omungungunti eni banku meso na mti kufuru jasi ni fi to bo hunu bia no ngazo edia ele frame ko small sana ne ye de frɛw ekuma obi ani midi je ko small gwa na o ya abrante no na mi swa mi school tem data na mi swa na mi ya masinya bi ko ye o tini ye frɛw ko small obi ani midi je ko small gwa iti amika ze kwa ze fo motia ko so na mi hwa kofu me no be manu de ko ye no guzu wi no nasemanu enti nu abaha enti maba ye nhwehwe oba de mawo yesa now oba de ye frɛ ne sɛ ye mi hunu kura de mi kwa mu ye frɛ oba de sɛ me je mi hunu kwa mu na hunu ni Matias o fu na no de ko ye ni no Matias ye frɛ oba ne sɛ me je se minim ni din minim no yes I want to ni din o wu fufu no wa frɛ ma me nchen go small me sɛ oba no ye frɛ ne sɛ me chese owo fufu ma hunu no de ko ye ti bi ni ma kura na matunidi mi ma kura ne da ti wan to akura ni ma hunu ni kura se da oni ga ne nyemo ye no oni akufu nyemo ye ewo akuase ho no na wo kɔ enkɔkɔ no sɛ wo ye oba wo ne te die ne si ye nti ama wo ne na mfiri kuase wa nkɔkɔ olu ejuma I'm the friend ya from Ejuma fufuro o se put again ti man fura nko data no him okay oba anyem wakɔ akɔwo sɛ oba wo a ɛyɛ wo be ma ɛna obeba be ye ne ho amamre wo hospital sika ye tua ne yi na free hospital wo nyina ɛyɛ wo a ye bofo oba e be ka kire so oba na wo no wo wa hospital be kura wa nkɔ ankotua wo ma nkɔ bi kura wa nkɔ bi kura okay enti wo ba biewu no eye ne maame na abeto ne wokwan ase ho betu onuan ne maame ne wokwan ase ho ne maame de sen maame ne minim ne di onim ne maame de ne nua ba na onim ne di ne onua bi ya di o mu di no akua ne ama no hu mu sa eno ana wonim omo ye de aifo omo ye enumfo okay enti wo sa ko ye ba biewu wagya wo mo hokɔ Nigeria wokɔ hwɛ wo ba ne kora da ansa na wokɔ Nigeria ho eje meme ko ya no no mem ko hwɛ no ma hunu before so wo be kɔ Nigeria no ɛne yɛ na yɛ wo Ghana na mo Ghana very good enti owo wawo December na abema kwan December ni duru ye no wankɔ hɔ ankɔ hwehwɛ maame ne bio dabi wanyɛ saa ɛna ade kɔ Nigeria ko dem so bi a owo a obasamba na chi sa me ma dwi ana ye wadwe saa ti wokɔ ba ye ndɛ na kye sɛ akufu ɛne ne maame ne nabusua nyina afiri akuase ho ba pepa de no omu mfiri ho me ko ho amomu kyire mebe wo kofodua ana me ko hwɛ ne me hu no na me sa ba be kurum
na wokɔ ya wa hu na de no ankɔ na busuafo ne ho ankɔ kan kyerɛ won sɛ makɔ hwehwɛ boba no okofodua ma hu no animum de ma ankɔ wankɔ enti asɛm a yɛ kan akwadaa no sɛ woka kan wani a ɔbɛwo mfie bɛɛ sɛn 79 mu mo hwehwɛ ma me 1979 ɛna awo saa akwadaa no 1979 mo hwehwɛ ma me 2025 nie maasura menkɔto mpaapaa so ne wu na ato paapaa so na adeɛm de bɛyɛ wo afidie wei so 1979 enti weyɛ nkɔte firi mu 2025 minus 1979 nkɔte firi mu sɛn enti uba no by this time ɔwɔ mfie aduanan nsia unhu ne da ɛdeɛ na aba afei na wani abere sɛ wɔpɛ ne kyerɛ kwan ɛsɛ mesi mu hɔ a na adwene abɛsi me tirim kwan adwen ɔkra na adwene 46 years afei na ne ho adwene abɛsi wo tirim ɔpanyini small afei na ne ho adwene abɛsi wo tirim deɛ ntia sɛ mankɔ hwɛ no sɛ mewu gya no a nkɔfoɔ bɛsen sɛ wonim papa ko small one abaayɛ yi ba no akyi owo bi ana wa anwo bi oda mo ɔne me ba pani otwato but mo keto o masɛn wa otiwe o ma ɔbɛka wa my 7 ne nsia na aka ne wei mo nti die na abɛnti afei na wo hwehwɛ saa kwala awi a wanto ne din kura ɛna ɛyɛ mo wa ɛnya onwanwa unim sesi a sensia no wo wei omo zia ade wo mayiwa maana dabi o nyimi mai nyiwu mai enti die na abɛnti afei na wo hwehwɛ saa kwada awi a wanto ne din kura afei na die afena ne mas ma besi mitima o se mehwe no ko small se bibia ankoka papa enye grede ko mebusa obio die na abanti a afeida emfie aduanan nsia nie aba utrim se sa aba ya akufu ya wo no wo ye no afei na hwehwe ne ba ana me hu de ha me sa se o se mehwe eni ejai manenkai dabi o se me because ne mas ma besi mitrim ose me hwe no abesi utrim sese ose me hwe akura no ansa na makomkra ichi enti sese 46 years wo hwe na kwa be na abefa so abehwe no ko small se mi yehu ni kekene mi kura mepe sa mi yehu se me bani no se papa ni me hu papa uye mepe ise wo ni papa ko se bia you are wo ka we bastard o ya show pick ana biatisa ti mi hu ni gwa na ochukwa mi kura o se wo ni papa ni na sawa unim so ye enum ni na o ka kire so ofre enum Krobea so enam je de sata no na mi so de mama adwina nkokọ ko busebusa ko hyesi wo nu enti wo musa na enum Krobea ofri so sese ye ya ye kan anya kura be ne maame awu so maame awu edi ko sumo ni de obeti se papa de very ko sumo oni obeti se na ne papa di ko sumo obeti ko akura no wamfi no me hu no woye ejabone ede ma akwada no enye wa na ye hwan ko woye mema na omo ne mawo a omo to ono mo asawram no bia enye wa na ye hwan obala ansa ma ana Nigeria bass no is that time na wo kwa de wa Nigeria wo kwa ye de ase Bolivia ne yagima I was in post technical school I say ye me ko company baji contact me ko ye ni bia o de ina be ko abuchiri o za me ko ku tu me bi nzo ya wie na tito jani jae nzi je ndimi sa ma yichi ya ka company ni de afibia o se ko ne ba bia enti brebe nko na wo fa mu wo Nigeria ho nti a ama wankai se wo ne akufu e wo ba wo Ghana ha ma kwa ya make too much e de ko ye gba so na me ba me metu no me ko kuase a wo mo package ma am me ko hwe ko volu anzo a obi no am ko busa no because na busa wo yin atu kurumo
ko small me kasi wanim se and ye we ye jabone and out to oba no eni akwada na sawram enti no ma ama nkokọ hokra bra utuko no se na be kan sa na be kan no sa na tie na sa na be kan sa na tie sa bra no wamfi no se na sa bra o ye abrante se zia wo mfie se ko se me ko 70 enti wo 69 me wo 68 Pacho Monte 46 in free 68 mo mame. Kwati free mu 68 minus 46. Eja bo na nyantem na me de. O de wadwene ne yesa ya na me tifrim ni anko. Etie for mo ma tie free mo comment mfanto ni anko yanim. Me mathematician ne ha me ena wie wo ha me. Kobi maso odi abeja o oboa enti ko sabra akwada we ba wiase na wo 22 years na mabunu wo mu enti sabra no wi akwada we ne maame maaye o meboa na enukure na de na o yesa ko ade na o yesa Kadi nti awo yes a kire me. There is Satan ebisa across o nti. De na across. Na many be across o. No asa anyem foforo. No anyem foforo. Bo. Enti wo ni akufu nyem sa tam no. No asa across foforo wo ho. Ato ndo kura me obe nyim yan se da me kofa no. Ansa na akofa. Ende wo ye. Asa ono wo ye no. Enti wo ni nipa ba akone wo ye no ansa na akofa akufu enti akufu nso nyem no asa afa nipa foforo a wo no nso nyem eni ko na apema na mepema eni minne na apema eni onne e ma apenye wo ho bla ya eni minne pa eni onne sese ku my basa e ma apenye wo ho enye kabi kire ye de na ema ma penye ko se o ye bema na wanfo baba ko na ba ko anyim wo ye so wo ya wo de mpe bi yusha ma no ne won kini ya mo bo fa onu so akoyim se ne ba gya ba se awun se wo kwa won se wo ba ebi ko be bi ese ko na foforo so asan ba tadu na to me je me wu minu menu ewu ye no onyim ye no onyim ewu ye no am sa ko fa foforo nti wo se ewu ye no na ne follow ye no won so awo eze ukwa nti saba na sa na esese wudwane ena ma wudwane ye no wudwane bra ena ma uko Nigeria na na me che uko Nigeria no me che ba na uko na o mane wo mo se that time na minim obi a de fa nso no obi a de fa nso ise wa obefi cause that time no de obi ba na to o man ke so for me obi no ba bedi abese no enti o mampanyimfo de onim wo mba bi omo oh bebe ba kokra me ba ha last week ba kokra na ma miska na de ba ma nchire ne se me ba so onu na akoye bema pedi ka chiri ndi okusku bema penyi ye ene kwa mi ehu se ma penyi o bo bema ya tu hufu ese we nyim na we wu a na osese be ya ne ho ba chini nti wo kope foforo de atete ho so na wakwanyem ono nso na de sa abre na ahobambo ni ho amabo o ze data ya na sale mani ni etirim because ko yede obi ko wi a nti ye jana se bia o kope tadua mu bo haibi na de ahye oba ma ho ene oba de ahia ne bi ni ho sa ene kwa de minye bi krada onye bi da ende se na minye na onye roba nedi na sa no onye mpanyimfo nkwa na yusu nkura nyina sa atam na nkambuti jese de video ebi ho pa but my subida what subida said na minye roba nedi
pena na wo mpe ana da bi je mi chan kula wo mpe se no kumni ba so begum akotu agu na wo nso nkotu nwi na wo nyimu bi a udwane gya no a sese ya wote ha wo hwehwe no yo se no yes se metu agu sen se obetu agu na kwei wonya hwe onso se ye ka empanyimfo ne bi a wo mfie ubio wa nya papa ma wo mo enti sese wo ma yiwa ma enti na wo ba be pesa akwada akufu bai me omina namba wa be twa amwa vefru omina namba be twa enti akufu bai so ye tuntum so ye kokko wonim no oba ne ba ne demka mi shana agwa mi hunu no dabi mi hunu da enti o manso a we woni madodo sai na wo nso no he wasre yawo kosu asre yawo Krobea menimi ne misri me ame mensro ho misri me ame ko o manso woni madodo sai na wo nso mano tutu 111 obo tutu 111 enti woni manum na wo nso ana ma nine se tutu e ye 4 minu de no e na 111 3 da kwa 7 tuni ma 5 tutu e ye mienu de 111 tuni manum na wo 7 ko wo she ho ani minne bawo mekana mi ho my basa o kaya na ra ho my basa dia na ma e ma wo re ho se nkura na me yo mo sa no na oni omo wa na wo mfi omo se buko fo na go so abeka ho na e wu se wo kwa wo se wo ba wu fri azu kwa wu se wo kwa ba unsu sika sa mini bi kura na enti traba ko ho se sa ne ye enti ozo nya dai me se ne unti bi ba ko pesa untumi ba ko pesa na unsu sika sa na ade na untumi ba ko pesa e mani dia o ko pe no unmi se uniska that time that me kama na ujina so that time me kama enti kama na wo ye ninti na ma wo ma pesem so wo soro ena wi ase won so bo a tenant ba o de ba obo o se ne pa no disu sanity yo ana me bo babu wa se ne pa hu wa bo go pe so fa de friend keke enti na e ma pe your talent enemy ne ya enemy fa ya talent ko unyi ma no na wo se ma pe a no mo pene ntentem enti na ma pe na be your talent o sai na dize me hu se me pe o na me di wachi o kan ya o beti ase wa nti ase ko be ba fi na are na de aduro na pe ma na de ko de ni jate me duro we se bia utumi ku obi ho e ma ne ma obi bi de ball ho ban so de pe ma me nyi bi kura dia ya betu am enti die enti na ma pe o sa am kasi minima de kro tu dia na ma pe o pa ni kro di mini sabre na e ma ne pe o na ho e fe bisi wo kura ti ko na si aga si ase na akotu ni mi si tu ye na o ye gala ndi gala pen o ko ye gala se gala je ba so mo bi ayi bi mo ma yi bi se na mo bi di o ko Nigeria ba ye chiri kura che se na si ya o ko di gala kakra na si ene ma o ko di ene ko tu ade obi ko bo wa na ko fi ati ni ejane na mo dwane ade na posi fo ba si memeba memeba ti u dwane na akọ hwe ho fi bu obi so na msi ko wa nhwe wo ma senka wo hwe wo ma enka akora wo betena se ama sese wo ma hwe ba this time nka mitifi ka wo nko di gala ema me ni kura de mfi mi kura ema me ni omo so wa nhwe wo mo omo se ma yo nyu omo na ka wo na me busa wo me se wa nhwe wo mo ko small se ne na ni Ghana ha sa ni go ti wa nhwe wo mo na ba no mo yinyini o ba no mo yinyini ko oni e wadi ma bro what it may be no ko say o yinyina kama wale na no o munyini ye no no o maame no be fa kwan be so na ahwe wo mo ko no bra o munyini ye no say o de o ko ba ye no o manyinyini
enti no omu nyinyini ye no no omu maame no befa kwan be so na ahwe omu nyame beye ti wodi a wonyem oba na wodi hye otrim se medwane gye oba ne kora o me nyama je me gaze me go pesi ka ba ye medwane na ko pesi ka no wa mu omu bia die enti nyame beye sika kwa manya bi wa nya bi enso na wo mfrɛ wo mu mesi data ne phone na telephone na communication center wo ho ni e frɛ communication ni e twere letter amo e de make eno sai ni ye iso a isuma bia impromptu of bia accident e bi se e bia wo ye gbona pese oba fia o na je o me yo telegram ke bia ma mi o papa wo na ya mo ka se fabula be na yi sa na nya kwa be fia na afi bia na be fia once Nigeria brabo ne ho nya de sa oh that time ne ho ye Ghana must go ne bi che wo ho first class go me bagana ya me ko ko che mi ko ene ko che wo kwam sa abre omo ye mo dai omo ye mo dai oh se be be awo no be nya ka no ma ha no ma ba shape ba to mi ho so me ndi mi amfo bi because they dem amfo oh no na Nigeria for di kumanfo wo ho ya Ghana for no a see those has be market and they struggle and so we ko gira no pe e wa wo dem e pia ka ke opeti pe mo na ko di be bi gira obi e lu tu ye e di be tu wiskra o habo na mo pe shape aba ya pe shape o so e ba ya maybe ne ko fa ka e ko anka Ghana must go no ti a che wo ho e che ni nya shape ni ma no ene ko pe ka ye e de buy se ye ba be si togu de ti ka ba sunu no e ti to kono togu ni pe gu ono e be che kuroi na se ja boja wo mu gudu ngra nya sa o dia ya mu ne che pa togu a soja fodo ene ka kire driver fodo am han se mo fo mo konkran na togu ko mu ko e dia ne wa ya o di o mu ko ku ba ni afo ni akotiti ya bisa oh inti ama wan frɛ wo yere no ma oni o ma wo akire ni bia ne boy woni ntia misi ya mebire wonya sure say bra wo bre nti e na ama wani abre a wo bepe akufu bai sesi ya misi menya ba nyese bia na ntira mbese me hu me balance na me hu opeso hu na because abaya sa kwa ba me hu me papa ansana mi ko nti wo wagidie sa wo bai wo benya dokra de ama wo oh wonya dokra mo se mbeni a o so se bapani a oh enye mia Cosmo ha ho ene ewu ko wabra wo ba na hu papa otumi yi me ne me maame ma ye mfaso bia ni so de papa ni nko ko nti ha ho wu ko na ba ne ho nto no do anything can happen so we there me say we are me wu it is me hu na me wu na me wu I like it enti jai menhwehwe akora na kira kwa bio because see aye ka say akora no kura woni do wo mu bio and no problem na make up and me ebi abazen di masa we me boda je nya according to the way say the one be kasa zo enya mia I watch you into the bamba so ma me to cause my yi te ma me ni o se me baba yo mesramo ko small hwehwe ne ba mo wo enkoko ekwease no mo de mo nim papa yi see a friend ko small in the 1970s mo nim see a friend ko small na papa yi oni abaya bi o see a friend kufu na ewoye saa de we ho enkomo we ya ye die enye bibia nti o bema wutie mi ti na fatu hofo bema wutie mi na wie ti na fatu hofo Cosmo eyesa bema be wo no mfi oba wo ne na wo ne ma no never ana because obi no wo ska wo hwene ba enye ska nkwa na ye bibia ko etode bia ye dia sa tete adwe na bi da so wo trim ko adwumoni da so wo trim ko enye bibia na yeska yete ha bi wo hono ma ye kasa samene wawo
na mini taku mini sempo a eye kwan a mefa so a me no be kasa eno pe asa minim papa bi ni e friend Nana Kwesi Champon wo ye sabia krofrom ba mu hene sesi a wo ko itri wo ka kire me se ono ne maame no oto awade so ni papa firi kokura ase ba pan no na no otoba oba no de abre afre ne ma no aka enkura mo maame de mo nana se mami o moti ha yi mo maame a na hwe mo mimi ni bi enso na nkwada ne wo papa ni mu do wo wa anya saade ni nyina bi enti nya bibia na yeska bibi wo ho a eye kasa keke ko na o ye bi akwantu nti na man basa adwomoni wo trimko e wo ma ho sa bre na ugina so nti na wo nwene se wo benyini meboa wona se nyino twu mutan wo 20 na ko 21 wo ga se betina 21 za ba sa tam no de na wo nwene nkosa wo o medwene ba se ba mis se 20 za na ko 21 na wo dwene ko sa se nka akwada akufu bai na nka abehwe no ana nka wo hwede kura se nka nanka wo ne maami we beye pepepe ebia sika kura ni wa nka mbekasa se ba wa ma bi mutini man ye man ban sa se ye ka enye akufu bai nkwa nkura no amfi no meboa mentiti utiri ho o ka ti Germany abruchi ba mu a kabroni no won twema utiti utiri ho a wompe me pese mi hu se nya akufu bai nkwa na o ye ni sa o meboa se jese na mini gana enya akufu bai nkwa na o ye ni sa ani ana dabi tiko adwomboni wo tirim e wo ma ho no kura na meken meboa akase meboa enikwa na meka o ye papa bone de ma wo ma no meboa o kanu kure ma mo fantum ufo nye bibia ne yiska se to de bia eye kasa ye na ma ye na mi sebe ate Mr. Chumasi was a Krobea NMSM kill Sims 14 points by a media now de Mammy Sims the na fe then you jack ame ko hin omunyina me nso mi school na ya papa Sims asa obia de ni hobio masa membo bo brekum bia wa ha ye nyina Sims na ya papa asa masa maka eno anu no atopo all ye kan enye bibia na yeska but show eya adwene umpanyim brem beme dwene umpanyim brem na usum bode a yesum kwadu entiko ukọ ya oba ye nyina no wo san ba wu bi ka ho after Nigeria brawanim wo ba ko sa ba no da so nete o dabi sesi a ye ka se wo yere de seminary na o ye de na onya bi de yi na me chimpna na o chimpna sesi woni na jai o ye jai me jai adai ya dia ha mi ya dia how nti na mo jam pana twen sesi de wonya bi kura amfanya yi kakra kura ani eso ho kire ko asa me ye mi nkamu dia ho kire o ya le bela na wako bibia ka nti yade abenti na wo bepe akufu bai ya intention de umtimi na da se me pele kire kwa na me ana me yale about 3 years kwa na mu yade hamsa emfie aduanan nsia nie wo free Nigeria ba na nka ahwehwe akufu ba na nka nya na ase ma hwe no ame hu no hu no ajanom ye hu o ye hu ai bronu bi wa dwoso eya pebre na visit ho ye first abro no enkokra bom eya pebre na visit ho enkokra bom papa ni enkokra bom ni o enkokra bom ni ese oko 70 years afi no wo hwehwe ne ba na wo 46 years no sa ni wi asete
Arofo mama minime nkomo edikai na entu ba no ni mfanyini kura azemi me hunu kura edi obebro obebre ko Dabi me fan say oba no ne manager we ye Tafo branch Sechedumasi rural bank manager obedi ni kura wu no Dabi papa we ye friend ko abna akato papa we wonu so ye marketing manager o bank wo enti so obedi ni kura wu no ade mi hu ni da ko wasemi e mobo ko wasem na mobo na ne gya na kira kwan na de aka ne nhwewe oh je ande na hunu a alakiti mi hunu alakiti no problem tema na ko bonu se ma ye bi se mi na ma hwe no but na hunu na se de wunya na nhwe na ade be hwe no oh mi first ka hwe na se mi hunu ni se ko anje we me ba me person je na ka yes kan ko ne sensia ne de wuni mo bia oh ade na wa hunu nsia ba ko pa ka ja no ma ne nkoi babu ne ka ya se openi me odini gwa ko nwum wa ana ko bo wonu ba ba ko ila e o ja de ko ko ba ko no aka no no sa de okonkru no ja ko hwe ba ko no na ye eyira aye na no ja ye ko hwe yo na wo de mfie aduanan nsia nie afeda wu jai de okonkru na ko hwe ba ko ko no de we no tengo hunu a na ko be ja munaka do sa story yo ya futio be ma wutie fatu hofo owura bafo Emmanuel branch manager ewo Tafo Sechedumasi Rural Bank Limited we manager wa manager kwa ba ya jawo pani na mpom te say onyankopon adom so ikiraye eya kato na mpom mpacho nyame na adom bibia bo very good nyankopon ya adom adofo empanyimfo mienu amensa aka wonom wa hai efri Sechedumasi Rural Bank PLC na yeka Asante maimu Ghana maimu ade ba ko a enipa dasani bia nani da ho ewo ho ye ni sikasem enti onipa dasani a wutie ya na mitufo se usikasem de se wo hwe ehon ntotoye de wodi usikasem jano a eya pede onim de na dwene mu do na onini didwa ahokyere brem obetwitwa agyew na obetumi anya mfaso ede afiri saa nipa kro ne nkyɛn saa nipa no ene Sechedumasi Rural Bank PLC de enti America kyerɛ ne sɛ sɛne papa yi Cosmo wo hwehwɛ ne bai 46 years Sechedumasi nso by 45 years nie afi apem ahankuna aduowatwemu 1980 ena saa bank we baaye na bank we baaye no in fact soma wonom wasom omanfo ewa Asante mu no still counting no enya asem ketwa enti wutie mi a wutie mi akwanya no nie enti wudi etie ma me nhyɛ ase mfiri manager ho na me musa manager sɛ miwura die nti ɛna me a metie o ɛsɛsɛ me de me ho ba bedon Sechedumasi Rural Bank yo opani eda wasepa sɛ obusam sa question Sechedumasi Rural Bank me gidi yɛ bank yi ɛbaaye abon homoden pa wo Ashanti region na yeka Sechedumasi Rural Bank ya ekura staff bebre na saaso na emu a omo no omo ya adwuma so de bebre sure na yemu anti dani nyina usi abontene na okope customers a omere good because of yedwuma din a ye nti good customers yemo omo afutupa obia ba oso be pa futu a yebe ma futu kama ya wo ankasa wodwuma awudi no ebe koyi ama good enye no nko ya mabosia Sechedumasi Rural Bank e mabosia especially bojobojafo oi o cost am market omo omutonton toast makone sa jenemu oho
okwa Anwuraga market omo tunton jene omu nyina ya mo bosia wow na omu da tretre omu nwumam na oba me ankasa me mpesua so a tafo ya kano crop 600 tafo oba ha omo ton ties obi wo ha aba express wo hia sika de kwa kofa tie ne niam aba beduru ejina so ntenten ne amani panilon good se be ya obetua ne kama ni asama na kwankyere nti de bia no e masachaduma suru bank ukojina be bia na abo bank ni dia ye hu ntem sure because bank no watu anamu bia ama Asante region ha de sachaduma suru bank ye damufua no cre eni ntina say ye bohu dawuro say obi a wonte sachaduma suru bank kan no omra na yesu ya bia pronto ha mu bia ne no omunya adwuma kama very good any marketing yes please u products are sachaduma suru bank mo wono ton maye na yentie pacho you thank you for this question. After you chair customers na ojoso na yen CEO so nyame show bibia ami product no the oba ye wa hodu bebrebe your savings account or your current account, your fixed deposit, your treasury bill, your shares, your badachi, your susu account, your products for schools in case what the account school account no but no the staff account no so back on or enjoy that package the same thing applies to churches so also enjoy with the products also as and when you walk into any of young branch biano eba yenya bota nyot na hodin komo yehwe products obey then obebo onyi de be na ebe de me current account na quickly yeah bia ma current account amo yeah odi yehwe ade bia eye ne on de bia current na mbo e bia wodi no susu no obebo savings obebo na quickly I then ye boya mo then we sign one of your mobile bankers na so isusu obeba around no wa bejeje amo edini na so to nche another beautiful product here was Star 992 hash no being the USSD no you encourage your customers na obibia Otec from Edum Honi na to Club 600 where your customers all around Anwuraga Ejura branch funi no obi na de onko branch bia na sabato do bia no okwa on try do bako branch manager no se dru bompata de Edum de na ekwanti beki obenya time on we go through no educate you more on the USSD Edru tafoso as branch manager no obehwa ma Edru Anwuraga Mr. Sefa another hard working manager on so behwa ma Edru Kenya Sabronsa Mr. Esua on so benya time wa hwa ma as yem branches na bekoni na mebo USSD no there enya akwenya ne etumro no wo encourage you na ebo USSD na etum di enyama bebrebe ebi ohonde etum yiska de to airtime editor data editor DSTV editor lights we editor water bill etum send diska ko different bank being a rural bank or a commercial bank esna tum de eyiska suba umomodo being sell ye teleseller Airtel Tigo ana MTN na addition kruso wo yen Star 992 hash no de a user yen charge bibia wodo wow yen din ye free yen charge bibia wodo nti bebia ebe wo bia na ebepe no just walk into any branch of ours ye bejo do kama na quickly no pocho ya hwe ne the product ya man stars thank you okay what's our product name no mama nsam busa wansa na makoma manager so obi wo ho a na dwen nyina ne se mepese mebie corporate current account eno no fa ye fam eye den na kire saying thank you with the corporate current account no or for institutions obi ona for instance Otec FM yes please okay. Otec FM obi wa register ni business okay enterprise SME small medium enterprises ni nan to honorable you bring your business registration certificate na the letter of resolution daba then Ogana card lights bill na nyama obekeka ho na no nti branch bi ebeko bi enya ye be educate na deba ni ebo ya mo
na ade oye de wodam product o me de eda bapa in de product oye product yen2 COT. Wow. You just have ada yen2 COT. You just have your access to run your account as it is. Wow. Bibian it to check my third party, to check my own suppliers. Branch bia wo be ko bia no obetum da ko yiska, obetum da ko clearing. Ade bia wo pe bia na ho no so no with that product no you enjoy a lot of things. SMS no so ho ma. Ade bia be bia wo account no du bia no obema update. Very good. And you know so kire say any asemi wa adwumayefo a metumi asan bia account no sa de ama wo mo na matua madwumayefo ka de afabu ana. Mpache betuma yo. Wow. Wow. Betuma yo honors. Umpe we na edian na wo pe. Enti manager yen hwa de bi me ye adwumawura ma bebie te se de na marketing kan. Me di madwuma me staffs adwumayefo aba befa ho ya metua me kan nyina ehwa na me defa na o ma credit wo ma account so de ama me e de emfa so na me as adwumawura menya e wo se cheduma se. Yo nana Krobea me da se. How are you say such adwumasuru bank de. Yesia yeyo. Piafo. Said ya me bra kan ye no. Sa corporate account no waba institution bia obebie account ama na adwumayefo ana se ono a company wabie. Aya na sometimes wo bia ye encourage o mo se ne staff no kwa won san mia account ye de emma wo na obie mo packages bebre ewom. Okay. Because we adwumani na boso me nso ye na wo hia sika bi de atwitwa wo ho oba bi ye wo hene what ya say o pe bibi kakra de atwitwa wo ho na wa ba boso me nso ye o oba ya manager me pacho mintimi nya salary advance. Yeah. Manager de be ma. Wow. Say for instance we di 2000 no abasa wo per 1000 bi di adada ho a ye beye e di amount. Wow. Abra boso me kran ye den ensun yo. Wow. Ye nhwe obi kura ho kira de private school. Ye ne proprietor abeka be din komo ye bi account amano. Ye bi account man no ye ne na kasa ye bi ama sa ne staff ni nyina ye wi bia otua o mo kafa ho. Nipa ni hia sika opese o ko school. On say private schools o ma akatua no aya na e wo form kakra. At least o ba se chadmasuru bank ni e sa na ema we ya. Ye betima ma loan. Wow. Ye be ma soft loan a o de be ko school. O be tua wa fees no. Nti de bia no o ho enkyere. Yeah. So bosom nso yen so ba ye betima ma usika. Nti se chadmasuru bank ye wo packages bebrebe se de me bra kan no. Utimi use USSD e di ye bibia opeso bibia. Yeah. So ye ma business advice. Yeah, ye timi ye bibia. Enti okoye branches na ombe bibia ma me oba me branches a. Oba me operation managers. Obeye bibia ma. Wow. So ma metena obeye bibia ma. Sister Cindy wo ho, Mary wo ho, Metella wono so nanimu te. Aw. Ma ya ade ya me fe won se cheduma so rural bank for no. So yeah. Enti wo ba kwan wo fa so mo nu be din komo no. Wan ka so wani beje. Sure. Na even though sika no kura ya wo so pesika no. Me credit officer ya frɛ no. Evis opoku. Obenya obotre no nkomo no wani wadi no am wadiketi wo mo hu se de wo pɛ no. Eye bikura wo pesika wo pɛ kura no. Bia de ode koye emwa obetro se bi eni agisei afa koye we wutie so a ebe ya adwuma. Yeah. Such advance ru aban sebe ye mpanimfo no omo kire yade nti yenim ye kasa etimi so aba. Sure. Nti na Krobea such advance ru aban de ye wo eniema pi edema waka low ho asemi manager ma ye hwade bi ya hwe onomo ewo ankrankre side no na me nso me ye public worker me ye adwuma e wa aban mu me gi me sika fa controller ahokyere bi aba me so me de me ni chafa wo ho ana na Krobea ye me kansa wo so wo chefa. Okay. Ye frɛ bi smart loan. Wow. Enye so wakatua fa ho nko ana ye betimi ye ntimi mo ye beboa wo ye frɛ bi smart loan. Oba ye be ma wo bosia 24 hours. Ya bibia be ye kama. Just a day no uba ye no bibia ye baby bia the amount. Said ye obi o no so na katua fa ho. Enti se Chaduma Suru bank there ni ato from the source every controller. Okay. Enti se Chaduma Suru bank there
ye free ye si mu no ache yeah enti ye niam bebre so ho ye nyese wakatua fo nko an betima hwe okay wakatua fo ye behwe even though nyese bia wakatua bi kura obetimi bia wakatua emfa ho but nemo hu twa susu e wo ho okay wo ye business fufuro bi ye betima ma abosia ama wo de ahye wadwuma mu a de bia wadwuma no ebekọ kama ye yankasa kura no loan ye de ma wo no ye ba ho de bia ye bebo wadwuma mu no wadi nkomo ne ye mo advice wonema na de kwakofa na e bi kura na wahu niama fufuro yetimi kiro se da bi ye ne se wan hwe wutie de ye ka no so a wo be wie no na wan hwe kura bi kura timi ba bosia na obeje no bia o so op 12 month ne nuru within 6 months no wie obisi kura 3 months no tu awie ya mana dwempa ma ne de aye adwuma yeah when you good advice a wode ye adwuma no enti da bia no adwuma no woni be bia adwuma no eden enam sure so obi bebre o ha ma ne nam ada banks ni bia emwa enti da bia no kokko diska no eden no oboka na hye ska na hye so ho enti search adwuma so bank de ye kase ye beye nko a ye beye ene e kire ye baabi amowo no na afei yemra branch bia me pa cho wa wutie no de manager ebebu bosu branch bia ben wo bia no sese ya no wuram ko bia account na emwa manager fie wura mo branch yo nana Krobea me dase search aduma so bank o hwe ya uko Kenya ase me do ba start Kenya ase okay Kenya ase abri Kenya ase good kwa abri Kenya ase abronsa ase wa udru ha Mr. Francis one air branch manager ho good ombehwe kama de o pe bia no obeya ama ho say dia wo ka Kenya say say na no awura bi free ho na adwuma a wo ye e na me ma ni ko bie ye Mr. Francis ya sign obi ma na ni susu na ofre mo sana na Krobea Nyankopon nhira wate na am se adai wo se awura ne ba che se adagie animtie eni ahotoso a onyama no e ma na ni jekeke na say wow me so me fa so a menya no enti kwa abri Kenya ase abrosa ase hwa yanko abrosa ase hwa afa me sa do ba aboabo okay aboabo so no usi ho no ma post office okay udru aboabo post office a ubusa se opesa chadma suru abangia ho so ye be kire kwan no e just awa bi good udru ho a ubusa sister Edna one year branch managers ewo ho won so nani mu tepa obeje kwan so kama woni ni nua Mr. Amos won be bibia ma staff no ankasa no mani mu te ya ukọ aboabo so omso ye good ya bia oben ho a ukọ ho a de ope bia no ombeye e de amount good me famla mozongu ya mo no aka no enya no mozongu e ka no enya no ho so mo second station uduru ho no ma ubusa sister adwa ya ni di ya me de my adwa ye gwa adwa ye ba ono so ho no ma ye wu pe bia obekire because ono so wotinsam na se wo ye tiasefo times bia be yusu bia no managers ebekire wo into we good into the fa mozongo ma ono so bekire wo mo credit officer ya me friend professor Mr. Anafi Anafi me ka say omutie woni Alice ya kan gantus omunyina omutie omabode ma omutie abawa mozongo fo me chia munyina isla munyina mintim mo munyina ami afa me do baba tafo branch wow branch me am branch club 600 asie hono ma oba ties no ya bode mu ho ties no so pe bia Mr. Frimpong mo ne Mr. Prince omunyina ho na wo pe bia omu beton ties amount omunyina oba ho a se chaduma sudu bank ombehwe okama Faustina mami Faustina wona branch operation good oye good pa sister Cindy munyina ewo ho said dem li kambo di madam Z omunyina ombehwe okama omuni muti in fact oba omo ma won tena se nche kora ombehwe fata for dia club 600 wawie ye upe bia na ne oba ebe mu atwen dia upe bia nkasa so be den ebe kire wo piafo afa me no bekọ adum branch adum opposite boss FM honma hoso sister beki wo ho ono so animu te managers enye ho ne ye kan bompata branch boss FM atiri ho na oh okay ya ye kan bompata also kwa de wo pe bia no ombedwo because such adum suru among ye culture no ye ba ko pe ye culture no ye ba ko ya Mr. Free
ɛne Mr Thomas ɔma hyehyɛ bibia kama Mr Free ne yɛ CEO wonimu de good na yɛ banking operation so yɛ friend Mr Thomas ɔno so nimu de nti ɔma ma Sachaduma Rural Bank aya akɔnɔ culture no de okɔ mozongo ɔmo yɛ no saa na akɔtafo a yɛbɛyɛ ama wo nti hɔ no de ani gye nko a miwie na memfa ho nkɔ ya nkasa Sachaduma se ɛna yɛ head office je wo pe bia no ɔmbɛyɛ ama wo yɛ branch kɛseɛ mpa je wo pe bia hɔ so ɔmbɛyɛ ama wo nti mesrɛ wo pe bibi afiri Sachaduma Rural Bank a na wonam Sachaduma se a Seko City a uduru hɔ a the edano market no ba bia wo no eben no bia ama wankasa so wani ebeje na me de wo ba adwira adwira nso eye tanwa eno so wo station hɔ no ma de wo pe bia Mr Rashid one the manager honom oye be GPRT for da hɔ no ma wo be kwa akoto Mr Rashid wo de wo pe bia no ono so obeya ama eno so yesa wo mobilization center ya eka Sachaduma Rural Bank ho nti wo kwa de wo pe bia no ye behwe ne ye de ama na information bi so na wo pa open information bi afri Sachaduma Rural Bank a me ma wo number anytime bia wuduru ha ofra ye beje wo so ama de wo pe bia ye be ya ama 050 161 79 24 050 161 79 24 na me sande ba ko se kan 050 168 27 37 repeat 050 168 27 37 yo nana Krobea we die yase dane da nyina no won se yase wonam a yase humanus mamintina atwemi nam mitimi metena ha tore nkosa abra man kra me ho kani oba patience me dofu papa bi se metia no na obi ahu se baba ne de se maba ehu hia pa ya gato ede na so be kato na ye sorry kakra maka cho ye chair and customers na yen loyal customers when you ye juma che we appreciate them very well miradi nyankopon show bibia no me bomped one businesses bakodo so kama na for so on so one nearby bia wopede wo bank with us no just walk into any branch of ours near behwe ne ya ma na enyim bibi onima de me pese kamfanti nkuto na fa kire ye na anom fantefo a Yaw Asante mai mu se Sachaduma Rural Bank ya free mfanti aba Asante mai mu no ye mfa ye hommo Sachaduma se ka kire wo mama me mpacho me atuma meka cho nde ye bank ne ye bank bia eni ye juma en regret that baby ever find mfante ne brofo ye de be famo ye regret ye koye ni baby ewo bia wo fante menu bia no bebo account they use ye USSD no never operate ti baby ever find yourself for Ghana ha bia no you can still have an account with us na eni ye juma so kama na sisi so kakra meka chende it's your friend that one try Hajj account and it's still ongoing. Good. To be find oneself beyond Mr. Baby, one walk into any branch, one boy Hajj account, then Yabon Pay Yami Adum now on your cross next year now. As well, but on no one's canning come on. No to me be aqua Hajj. Yeah, sure be. Yeah, I was very for manager the marketing, Yango Poisha. And now we have who said the CEO himself. Ura every year. And then we are unia mechiao. Osi Krobea. Yeah. Say my union fantafa. Aba Asante maimu. Nso hunde. Sachaduma Rural Bank de. De ho boy. Hey. De ho boy na. Adi nyina beko tote. Na eda mao. Inti bi na anom fantafo. Ya mo Asante maimu.
mfantefo agya tum bank ene secheduma se rural bank PLC. Even for Yankupon Shamupa. And for further information, say ya no betumia fre CEO Nankasa, it was 050-168-2737 and a 050-161-7924. Unya fresh up ya. CEO Nankasa bejo ono bekasa. Dia won't yasi bia no betrim. Me fidie na ha. Me twa me ho abasese ya apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And there also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du yenu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyina. Efiri na okura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyina timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain wa poso usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene wo de bibia so free se require mu enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops dodo na mu hye no so se eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpem de ne nase atata stroke ena de napos aye Future Life Smart Food bebo afeidie aye busuan chemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yafunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu crime wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben Sofolai alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246010150 0242878090 Future Life Smart Food about that ho ban mami ma sisi me pao na me papa nso usonu ma odi wi eno mo wahene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka be yensi yie pa me kame kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure
typhoid mikreja de en mema ye mre won pamu nyina wasa ho yare wo ya acupuncture essa sciatica ho yare nyina wo ya detox etwe fifiri ni peduani mu ama wo ho to free sese ye mfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma bin dodo branch be na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra Debia Sanopo Awio Anumero mehu wo mifia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wutimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die ibi nenso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi kohosisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piao unim entwam me di product fufuo bi aba so unya bi a woni how adepa hene no ani eyampa simple plus so wo phone accessories be the batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pa hene no se me mo kira kwantem na me ho premi kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa Wofana se breko sisika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wɔmote bank in 1980 wɔmo adwuma penti wɔmo atre wɔmo nkwaba mu wɔmo anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔmo anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho dwumadi a banks edibia no seche dumasi rural bank wɔmo di mu akotene ɛyie na wɔmo nyuma pa wɔmo ɛyɛ no ebi enie wɔmo gusu airton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔmo yɛ current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesu mi yabosi am de betrema dwumemu na kwambe na mefa so amesabeka bi. Omoma salary workers loan, public and private nyina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia yedeba abaye juma efo a omoje o marketia efa controller and accountant general. Sechedumasi Rural Bank meni aje omo hihye no ho pa. Ne me hu omo chi akwan we. Omo headquarters no wo Sechedumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo wo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya ase omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu. Anwraga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo wo asonase kwa no so ho a. Post office no achipe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal adidwai omo ben health center no chechire afija kwabre omo ben police station no enu ntisa ya frefra 0501682737 ana 0501617924 such Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision.
setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4, Yadamase, Yakoya, Yasan Babio, Ahaya 102.9, Aha, Eye, Otec. Asem Beba Dabi Jumedi no asugusu awutie enawiyai ohweye enawiyai mabedwafo wa ha na ya na waka ya hye ne nsonso say ye wo the fearsome 3 ye hepa plus pavi plasmos eye nuomiensa na sanwe ebenage hebafo ena ede aba edwaso se unya bi na se ononom a nokre mese wo se eboa wo nipadua na hoden na wie se yade bi atie si uso ma woje wo ho anyi a enwei ye wo bia nsuo ye wo bia topa ye hepa plus pavi plasmos ode nonom ebeboa wo ama wo nipadua no agina brane obi ho a wo bre wo ne nsabuom obi ho a stroke yade ha no obi ho a sichire yade tete no obi die mojabroso obi aye kese abroso obi die ye atenka ayira obi aye mrepa wompam ene obi nso de ye infections menua ba ma otie mie ko ba bi a drugstore herbal shop pharmacy bi e ben wo mu ba bi eto nu bia na ka se wo pe hepa plus pavi ena plasmos se winya nuomi ensa we nyina bia wawie se nuoi ebeboa wo abo nipadua hoden ne ho ban ama wagina brane ya number nie bibi nie na wonte ase afre ye eye 0542 778572 ena 059 13678898 awiai Osipes Enterprise enso ya asoye ya obekuma se ha asantemania hinkro imu a kejetia Dubai inside hono baby a police station ne wono kejetia Dubai baby a police station ne wono police station ne nchen pe ena Osipes Enterprise yenso yedi adwuma free ene se wutie me na wo perfumes a eye kama ebi te se Assad ebi te se Polo ebi te se Club de Mute ebi te se Mitlot any other brands of perfumes a eye Osipes Enterprise ye na ye pepa papa no de amao se wo pe ma ene mema slippers a ehyewo a utumi se slipper papa ne hyewo bi te se Adidas ope Nike ope Gucci ope Hermes ana ope Versace any other brands a ye benya bi amao ye ya ye tukoton kire se bo ne wo form na ye papa nso ena ya ye to ne nkronkonso e de kodi adwuma ye number nie for further inquiries e 0249 238370 ena 050 252 0634 unya fresa ahoma we ya Osipes Enterprise for ebe so ye no be kasa ne a kire nse mu nso de amao na awurade fie Herbal Center eye Dr. Amankwa ne daya no se wo be kumase kronumbo sie Red Park aha na Dr. Amankwa wo na wie ye kan ye ke papa na eto nsa afro se wo ye oba ana be ma na wutie me na wanya how pa wo tim wa breo onia wo de brabe wura fie Herbal Center papa no owo adrumanwa bi a wo de yetrim adwuma se namu yade bi no akote eyemojabroso etwe yade ulcer stroke yade sabi usisi ya wo ya onipadua mu ya wo ya waye mrempam ana wonsabu mu nye onso wo peba wo de brabe wura awurade fie Herbal Center ha na abenyu ahoto Dr. Amankwa number 0241 09 3915 and 0549 206633 and abapamo the biggest online shop in Ghana. Utie mi na wie onye enye ba bia na wote da se ebrewa na wo ma akura so abapamo the biggest online shop into utie mi ko Google Play Store ana App Store se ya na ko download the app no abapa more o de download wi a ya wuram na wuram a ade biara ehia nipa da sani wo dada setene mu no yetu bi hwe obe oda
watuaka baabi a wo bia no ye de wade bebrɛw abapa mo ye dwuma yedie no eno no ope phone ope laptop ope fan ope TV air condition ope kitchen nioma ye use wo ho entade a ye hye enioma ye di nua na aye abapa portable washing machine kura ye 399 umpe we na apede enti download mi anidwa se wuni phone ade be download yen app no de age ye number no frɛ na ka de ye wo pe ye mo ne bo nkyere otuaka na yemfa mrew yeni ankase ye water for 3 miles sakasaka park ho number ne ye 059 338 6133 ena 059 339 1848 ene Asasu Herbal Center yeni akofa kubi herbal powder no aba ena wi oni powder sani awutie mie wo ye bema emema yeni gia ne ade anu owo asa meka mema matemase ye nijia no asa endisa wo ye bema na wutie me na sebe wo mensem no eni ho wo de ne kofom wo de no wo bojana no tanwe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 n
kwabrane wabɔ ba yi hoka nanso untumi nkleke emenioma nsose nioma utie mi ote de me kana se me kanfo kubi herbal powder na me de ama wo se wunya bi a wode kubensu a sabigum na kanum nanom se ye koko na wudi a sabigum na kanum nanom se ye ensuo de sabigum kanum nanom wawie kubi herbal powder no adofo very natural, no side effect. Na se onnom ko nipadua mu abema obete de make yase enigye beba empa ne so be ya kono na wuwie a utumi da ema utumi rest ma wankasa ho to umpewe na apede ena sofo a wono no ye sa duro we ba friend sofo asamwa asasu heba ono nso yade amanfo ntumi no eno no osawo bi ti so obi anya kidney mu problem obi anya hernia obi aye mre wompam obi wo cancer kokoram stroke yade de obi ato esichire yade atiti obi ana wo yefunu yade kan ne hoyi wa prea enko wo de efre sofo asamwa enti wokubi heba pada ne ho enchire mu bi a wuhia ana yade amabobɔ so ne yade foforo bi a etete wa wo de anante a enkodo opese one papa ne kasa number we na frɛ 0243 5775. I repeat 0243 5775. Unya fresa homa we ya. So far some wabeje so ono be kasa. Dia wonti ase bia na wie papa no obekirem ama wonso wanya wo ho entiase. Na wie ya Bolivia Enterprise for onom na de future life nuane no esa yade oye oba oye bema na wutie me na yade bi abekɔ so abu na wakoa yade ne nkwa akwanya no aba ma one se wo beba ye nkyɛn ewo Kumasi Sofo line alignment ye ne multi home ni di animhwɛ na ya ma future life nuane bi onua se wudia enam ahodi nura ewo nuane mu nti no ubenyi ahotɔ ama onso watumi agina brane enuani yawo vitamins ni minerals aduonum yensa wom yawo amino acids ebunkunu wom yawo omega 3 inulin selenium energy protein fiber achemu matonchom enti yen de ka ne se be kire wo yade mu kire yen yemma waduane aduru a wo bedi a ebenya ebema wo nkwa na asa wo yade wati ase ye number ye 024601 0150 and a 0242878090 and a simple plus phone accessories. Yansuye oniada sania wutie mie ente dasi abrewa bia na ma okra so owo me kan for simple plus phone accessories e di ama one se wo phone na wo use no say ye Samsung say ye iPhone say ye Android phone bia ana eye yam phone say wo pe ho accessories ana e ho akande a onua mentwam ko simple plus ho ono na akofa papa no e de aba hwe wo battery a wo use no da bi ani ahode unim se charger na wo use no nye charger no to simple plus de ni bi
o battery atete wa menkofi ikosi san no still problems so te na esan de ma mesrew battery no enya simple plus de ni bia ya mento enkwanche for de ne dose power bank no na anu aye kan owura bi akọ power bank e free Nigeria fu ebi ho se wo matwa concrete pa na de ato power bank ni mu se beye mu beye du Ghana for de emu edu adaye papa minue sanya simple plus de ni bia mento papa yi wo ye Ghana ni wo hyede kru kra koye papa no ba papa na wakoye ni nyina kire no ebo ne sa da fom enti wo mpe we na apede yi ope hands free ope earpiece ope bluetooth earpiece ope neck bluetooth ana ope headset ope phone cover ope protector ope iPod enya simple plus die ni bia onue forget it yeah betu ya nioma bi koton beto ne nkronko na fakudi udwuma wate kumasi he ya de shemine ye wo ye ne Dr. Caesar aso ye no ene die animhwe oba kejetia ye ne kejetia Dubai getu no nso edi animhwe ye namba nie se wode wuni kumasi he na wo region bia ofre yen o kan nioma a wo pe wode usika asende yen ye betu nioma no ne ye de amane card ya bro ye namba nie numbers nie enye we ye enye bia bio ye numbers nie eye 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 unya first ahoma we ya simple plus for ebejo so ye no be kasa de won ti ase no ye be kire mu di ama and traditional Dr. Dawood papa yankopon shira pa wate arofo papa na wode Dawood 360 capsules any Dawood ointment abedwa so na se no we mi enu se ne ebo ada san wate asefo asa so nya asem ketwa sa papa ya na abebie Dawood eba hospital o onu ada se ne tie me na tie ne yie se yade ya ebi wo ha wode anante wabre o yeah usika de ahye o metewase areho sika kura ebi ni ho nanso hwede ekoso mesrew umma Dawood eba hospital a emu abamumbu papa no owadru papa ni wadru odoma nkoma chese wi doctor no wache ne dru enti se wutie me wo ye bema na obema no de osi ewu nanso wo de otiase ewu akoma brefo ye adwuma kama onso so obema wu papa no obema na peja ebe peja bema ni be peja kireben na agina so wo ye oba sebe de na ato chimenti e ma untumi nwo brana papa ne nya hwehwemu obeyi saa chemato na afiri ho am watumi awo onso ubenya ba ato na so na ngenge no ebie pie firi wo dem wo de ya sikire yade stroke nyodwe yade na aka wato fom emoja broso hepatitis B enamu yade na etete wo wanya ulcer yibi ana prostate mokokram en wanya wo de ya fibroid analysis yade sebe wo hunsuo ntumi nyemba ejeso krapa is the location Daniel Kanena Metro FM fubu ewu no sa danu emu ana Dawood Herbal Hospital enso dini dwuma free Dr. Dawood ne number ni frɛ no 0244 886437 I repeat 0244 886437 unya frɛ akoma we ya doctor no obeje so na we are Volta Drill Limited for yen di nsuo ni etu nsuo oya oba we ye bema wasifie ope woni ye betumi atu nsuo no atu ni yie edi amawa mesrew se nye Volta Drill for a forget it enkofo ni madwuma wo omo wa animdifu anim nsuo tu ena onomo wo emfidie ye yakade a wo makrafiri amanone abade ye wonom adwuma Volta Drill for ne bedwam akwa asase na yase ebuo kakra kana ebutu asase na yase so no obedwam ne wawuram no atwinsu kroje no di amawo enti Volta Drill for betu nsuo mawa uni problem yeah uni problem enti ababo ho drill nko ade a ba bia wo fie ne wo Ghana asase so nko ade a ye bekwa kotu wa man kwanchefo bia betu ama problem abamu a wo de frɛ yen ye beba besiesie he ye blowing ye pump isolation ye pump servicing problem bia wanya wo bo ho no ye besiesie ne ye de amawo kumase ahodwo da aban ehɔ ne main office wo obesunya atachima ne doma ye wo ho ye number ye 0244 299520
ɛna 0266 432210 awia digital heba grow fine yo dende grow fine yo dende wonom na dia ba grow fine aduro na aduro grow fine aduro no emankwa grow fine aduro no unya bi no no mu a wawie grow fine aduro no ɛna ɛbɛboa wo nipadua no na ama wanyini yie ɛna hwan na etie me ya na numu ato a ontumi ne di uhia grow fine ne nsane ne nan aye titiriti uhia grow fine eduru anadwo a wontumi na osori anopa nso a na wo ho kyerɛw uhia grow fine so wo obi a wo menses atwa obi de ba na ya si dwa no obi de ba boroso obi nso de wo ho eba na anu nansa na twa uhia grow fine uhu si aka ne nam na ebo grow fine nyom na hia no na kotobi o na duro na adupa so yare na onum grow fine ya ma ho to ntem won yare nso na onum grow fine ya bon ho ban ya de ntumi matumura da aduro ne ye infections ya hodo etwa ne te etu baabi okomisi heba kolina komrom pfa heba newtafo ubeya bi smart heba wo bo ase baabi a yeto no bia ebi wo ho ye number ni ewunti bibia ase afre grow fine for 0244 596532 0244 596532 grow fine yo den aduro ne ye adofo mabedwafo ewa ha eya kwa me ewa ha and happy birthday to you Mrs. Comfort Echampon ene eye wawoda na we ye wase Pius Ajeman ene wa wukunu owura Elvis Mafo Echampon obviously ene ye wawoda yi sweetheart in-law we sweet in-law nyankopon hira wate nyankopon hira maame comfort champon nyankopon nya okese ontutu anamo nsie omwawo ewa akwaniasa hodo nyina mu ene wase Pius ya wo yadwuma wo Otec FM ha ne wura omse ene yi wawo dai yenka nkyere so wo mo do pa wate happy birthday to you, God bless you. And now we are uncle Dikin Okwajan Nana Brefo Boating Germany Hamburg ena owo ene wanya afeko edi aka onfie ho na Yankopon hirawo wa wo fa oba de achiame owo Otec FM ha se osre Yankopon ni nhira na ho bambo ne nyinkyere ene ne nkwa ho san enso de mawo. Happy birthday to you. Small. Yeah. Say ya ka say oh. Se bre say sign the chibio e wa brabo mu a enka de na wonye. Mama ka think am enka me zanya sa de ne bi. Ka wonye bio. Kra busa ne nsem mienu pe. Nana me das. Small. Ebra okofa akufu no. Wonye me ya utu kwan ko ba kufodua no. Na okonkoko kukurantumi. Aha, okokurantumi no. Ham ko yajuma. Na we yajuma wo sa secondary school no. Ya na umani niska. Oh. Onde menina na tim kwa ni busu mienu ko no we. Nti sa busu mienu no umani niska da. Me iska pa sa me ba because na me na mtodua na mtowe. Nti se obi ka se ayetirimu po ena na wabo se onyi mo ba bia wonye obedwane a nokre. Oh, ntiza ya na ho chere mami tukwa. Se ma shada se mbenyi mu medwane. Nti mi yesi abida. Okay. Medase. Oba de achia me busa 2. Bisa go small busa de 2. Yo, akra papa oba no. Oye oba na so ye bema na aka da ye de wo no. Oye bema de ne mo da de wo no de. To aso. I refugum. Did I say what de kwadwo so what de akwasi kura unnim. Ko sama wo ka so awo no. Wo mani nyina emudie he na betimi e de wonsa si obu se we de me hwe ne pa na ahwe ne koduru bia bai.
Penny dear, maybe no. You could do brebe. But no because school no, and I'm going to call. Go to me for penny secondary school. Now got that boy no or primary no. And my mamma is something one idea on penny and my men for no call above for enchanting. Into Nadia Coy, a work on the mountain beam. Your hand a pa crowd no. Let us say. Hey, go. Why am from so? I am from so. I am from so. See, I'm a wire mobile. Beboa. Yare Kurampo. Obey Yare. Cause and can yet be na bibia. Zenka penny baby, I know do nankens a so koye gala. Papa bi owo abo ha papa akokora pa wanyini kura asen enso odi hwibalu twebola se mi hu papa ni bia eya na mebusa me ho se enti papa idien pa na waye ne mantia ana dien na esintia papa we twebola na ade odo de koye galam se ko we mfomso meboa sa wo kwa be wiase pa biewa nka o ma de obehwe ma pa sabon so am yere nka mi bio mate ya mo hwehwe wo je mame ma ya se wo pen suku yi adimi ko bio nanso kwara boni 70 manye me wansu ade wo yi ma di kwan so na ma ya di kan be di akire mafu nyina ye jame ababunu mamomfa mabra boyi ni agro mamomfa mabra boyi ni agro pa ye waka wo ho baabi senka emre betumi asa na chia ko small enka asafo fo sofo de okanza gra bia me ye nka me nya bio bibi hye ho manumi ho pa o sanka me saya kwada bie mua ye kasa de na me ye no nka me nye biem ya no nso bibi hye manu mi hopa ebi na ko ti wa ye ko wanu ho ko anu ne ho ya mi tumi hunu hu ko anim ko dia ni a video ko dia ko wa wi bio meboa video wa wi bio it 68 years in there what dia ribi wa ribi o kan o si eni me Jarenas agaba eso nana abrabo mobo ensama na wiai mo na mutumi ma ma twere wan na wiai mo na mo de calic mixture no aba de eboa ma ye mogya tumi sane yie ewo nipadua ni mu ma ye no eye moa Jarena asefo eye mo na mo de mixture ne nso aba ye no nomu a eboa ma nipadua ni gina so brane eye moa ene Jarena asefo yenya muidie monkasa nkyere yen yo nana ya da se no obedwafo ni dwumaso a mudima asanteman ene Ghana man nyina nyame o hyehyira mo aha sebno de edika na mo na mo beka ma ene nyina tutoye na wo ye be ma na wutiemi a nyese wo to ma usisi mada ho na chese ene magina brane no aha na wutu ana mo a eni kwa so tu o di sane kro no na atoto pakọ no na wo hwe ma no a ba no nyina japade efiri mu ba no na ye niema nyina kama na hye otumfo nyankopon animunyam eti Jarinas na wiei ye chia ye tiefo nyina ye de nchakese efiri Jarinas eba center Dr. Jerry ho edi ma ye tiefo nyina ene ahwefo a mo hwe abefo ntentan fidie ne so ye chia mo na Jarinas fidie ye base ya eye apomden ensem na ye de nam se nyame beye wadom na da bia obetimi atena se ache na bra wo bre wo hwe wo masku akwani abadie no nyame nso betimi abo ho ban na so be enjoy bie ye nkase ye ma mehwe de na nso so wo hwe ma no na eba mfaso no so wo so be dey obenya bia tafre nti ye bra
wunya ahoɔden a wɔtena sen na wodi dwumadie masika ba abotom no na de yɛ nneɛma a ɛbɛboa hyɛ nyɛ otumfo nyankopɔn animuonyam eti awia yi ɛyɛ Jerina Seba Center de di kan ɛyɛ Catholic mission na yakɔfa badwa so no ya ɛbɔ adwuma adanse a edi akyire wo hɔ na obi aba doctor chese mensa na mintimi maso menan na yem titiriti menom Jerina's garlic mission no ni nyina afiri hɔ nom menam mu ne mu hyehyeme nyame ado menom ye no saa hawo ni nyina afiri hɔ mani so na purunsuo na mani so ayekusu mehwa ade na mehu ni nyina nyame adom doctor saa hawo nyina afiri hɔ nom ye hwɛ adanse a chese koso a ebro adwene ntiase so ema ye ni gise ampa Jerina's Herbal Center ye di dwumaso ye yade papa esom oman Ghana ama emu nipa nyina enya ho mfaso enti enye yenkoa na ye gie animunyam ne fa wo so su nyankopɔn nimdia wode ma Dr. Jerry no wanka nhye obo ade adom wo se adaye so nyamede so no onka nhye obeyi adi ama Ghana ma nyina adifu mfaso ewo mu se ye pesika de nanso so ye yade papa aboa onipa pomden amena sipi asita iti se wiei utie me na utimi se wako hospital ama doctor ka cho se o pressure no esura na ekọ utimi se wo hono ma uti no edwa wo saa chese painkillers ya ekọ etwi kọ batane de waje ni nyina gu ni paduanim na so de etia na etie awiei me kanfo Asem Beba Dabi dwumadie su se hwehwe Jerina's Catholic mission na chira kwan eduro no ya to pete Ghana ha ba bia say ye herbal shop chemical shop pharmacy shop ahodo e ton no ewo mu nyina no wo de bowuram wo say wo hwehwe Jerina's Catholic sonko a ye de abadwa so no doctor number no enie doctor number no ye 0241814677 0241814677 empayin say ebi a wakodwa mienu a wako baako enchese baako na wako ye no eno ano no konimpre ni so na wo bomu no ubohu enepa wo honom etie ka cho say ebi a wakoto baako anyewa hwehwe Jerina's Catholic mission no echira kwan na nunum nyame adom yakeka herbs ena abom ewo abefu kwan so na yede garlic echese ede awo no na yede ewo ato ase nunum no enya den eye kama ebra onum no cleansing uni paduanim asiesie ni padua no emoja na uvensi no wolensi no etimi ni afusane enkoma no eboa ama emoja na di afusane ama emu asane etisa wiei uni obi a utie me na wo honum na utimi se wonsa no honum a wo se bibi de anansi acheme dabi anansi bia ni bia eye moja no na etimi penetrate enya afusane enkoma wiei utie me na wo saa hawo ni mu a adure bedi wakagiramu na beboa ama nyema nyina ya kama no eye Jerina's Catholic mission no kopebi no ebeboa adansi a edi akire no eye pimpim kuma enya asem ketwa chese ye kase ye biefu ni sesi a adansi a amanfo bedie no ena na mebobɔ so no obi ho no ma wose makiri bramu na ye meja chese mekɔkɛtɛ so mintimi na mewidie no mo hyehyeme chese ne honam nyina eye ne bisi basa wodi me say no Jerina's Catholic mission no beboa ama niema nyina aye kama obi ho no ma make say wodidi anadwo ama ni sugar level no esoro kwa na ekɔ mesrew kɔpɛ Jerina's Catholic mission no ebeboa ama sugar no abeda dieda no ma se de oba ade nyankopɔn ede ma no etie ne pepepepepe ena afei ni padua no ye organs bi wo ma body padua no protect ni padua no etise ka nam wei na engine dem no na wo se won service no engine no ebe breaking time wo se ache na watwemienu na watwemiensa bia no wutimi service car no amaka ni gira ne nanso sa na ni padua no etie ebra ye didie na ye nom no wan pe adurachira kwan a ensuo ni nuane na ye die no enema bia keka ho ne die akire no ebe ha ni padua no eti wo se o organs na nyame de ma he no eya wo liver no
ɛyɛ brɛboɔ no saa garlic ni betimi a protect na bɔ ho ban ma ho afei wo yɛ bɛrima wotie me na wo prostate sɛm no yɛ no so wakɔ hospital ne asi problem aba ho a ɛyɛ Jerinas garlic mixture no ɛna ebedi wɔ kegyeramu afei wo kidneys no yɛ no so ɛbɛ cleanse no ama stones bi a abeba ba ho no ɛde wɔ haw bi ɛbrɛ nipadua no Jerinas garlic mixture no ɛbɛ bɔ ɛde wɔ kegyeramu ayi saa haw ni nyina afiri hɔ no eti awia yi wotie me Asem Beba Dabi dwumadie so a mempirim wakoma mensisi waso na meka kyerɛ sɛ ɛbra wo ne yɛbɛto kɛsɛ no kyɛ sɛ wo kɔtɔkorɛ no ɛnka soro da biara da kyɛ sɛ nneɛma nyinaa ɛbɛbɛ mu ama kamakama eti awia yi wotie me kɔpɛ Jerinas garlic mixture no me se doctor number no ɛyɛ 0241814677 hwehwɛ aduro no akyira kwan na ebedi akagyinamu obo no mo bɔtwa wie no afi na nipadua no wo se ti ne ho kura sɛ de nsuo ɛnka nipadua no me so ɛyɛ haw ɛna abɛ nipadua num hwehwɛ Jerinas garlic mixture no ebeyi saa haw ni nyinaa afiri hɔ de ama obo no ma anadwo wakwa kete so no afina ne hwene mu nyinaa asisi wutimi se hangover ache no wono wontwa bi na so ne hwene mu asisi eye amaman no na adokoro no wanhwia wo de be hye koko wo benum no ekwa ba nyinaa me se eye frames no hwehwe Jerinas garlic mixture no ebeyi saa ha we nyinaa e de afiri ho e de ama niam nyinaa akoso kama afei so wutimi se pressure no kwa na ekosoro obi wo de na eye high obi wo so ade de eye low mesro ebra onum Jerinas garlic mixture no ebema enema nyina is stable e de ama said wo normal no o pressure ne tie no aba beda ho kama ama nyema nyina akoso eyie e de ama ti se awiei wotie mi a eye Jerinas garlic mixture no e na ye ka ho asem se hwehwe bi akira kwan na emmoa na ma woni padua ne ACP ensita enfama afei ye de herbal mixture no eso so etoa so e de ama se wakɔ hospital ama doctor e de pain esi paper so aka cho se etidi malaria e na how dia eye Jerinas herbal mixture kopebi nonom ebra onum anopa onum anwumre no ufa wapom den agi so obi onum atim se yiti na dwade kakrakra ne hwinemu prusuo dan se ubo se hwinemu prusuo no etinsuo no na ubo wan kakrakra me so eye malaria symptoms no hwehwe edroye kira kwan na nunum bi ebabo ama pomden mapa etimi ayodia afei utimi se eye fever ena eno so etiti wa ubo se okokete so na wo so daye bi basabasa asa won samampom asa woni obi etu kwai eye ne meso eye fever no symptoms no utim se wachi bramo no kase na eye wo ya okokete so wontimi na okoda ha no akoda ha efifire ketenkete meso eye fever no ena ebon kaye no hwe Jerinas herbal mixture no akira kwan enonom obo so a jaundice utim se nani no aye yellowish chese wo hwe nani ma ehwe ni nipadua no chese wo free ni nipadua kwam aye kesene nipadua no aye hoya mesro eye jaundice no na etete wo kopebi no nom ebeboa se ulcer no so a eye Jerinas herbal mixture no oboa no chese wo chika se wonfi mu eye oya aduane to oya ma na wubufa so eye Jerinas herbal mixture menstrual pain menstrual disorder oba ubunsa ena ba ko na mienu na atwa o meses ne ba chese wutim se wayase atwa wo fa pain mu eye Jerinas herbal mixture no kopebi no nom infection so a eye Jerinas herbal mixture ena afei atwa to okra no eye vico no Jerinas vico no say eye waist pain ena etiti wa wo ye driver ni what trust anim wutim se wusia wakwa wunu se dabi ade bia me pese me body no mesrew kopa Jerinas vico no enonom ebra onum garlic no na wonum malaria no na de vico ne wono no bibia da so kama e de amount usisi no body pains no rheumatism no arthritis no bibia no free ni paduanim am wonya pomden bapa etimi akodi udwuma afei so wo maame me maame so na wutie me na wokodwa so utimi se wo tefa akon wo to ase no eya oya etutu yesi bibi de sciatica ebra onum Jerinas vico no sciatica no free ho amount ama emoja no etimi afantinim ama niam nyina de dana kwam e de amount eti awiei wutie me babia wutie me bia so wo shopum wo market se wo efie babia wotimi ka bia no hwehwe no mi ensa akira kwan na ebeboa am wapomden asipi asita oba
ukosinanim utimi so ono odofo hia chese atenkane ni honom eyetim kaja banche da ho ebo dabi kope jerina viko no ebra ono no atenkane beba ama niam nyina akoso kama me se doctor number no eye 0241 81 46 77 0241 81 46 na doctor bejo so wo ye bema so na esinani mu kɔ no wabu ahwe ada 1 minute a enye eye how kese ye hwehwe jerina viko no enonom onom Jerinas garlic no na with the viko no ama no ubo se emu asane piaf ubo se wasole a wogidi behu bossa show anim no wutimi se chese akono na ba won sole kura mpie no wotwe de watena ho no aya adwuma no enti bema hwehwe aduro no bi akira kwan oba hwehwe aduro no akira kwan na ebeboa ama niam nyina da so kama meda se ebro oba de ya adoma da sene yebese hia ati ye honka nyankopon hira o miwa adofo Jerinas for akache ena ye call ye no ena wi afia tabu a owo America ena utie ye dwumadie no wo ho yakopon hira e wo ho nana buadu onso owo New York ena wi a very good afternoon to you yakopon hira onyo kese na omoawo e wa akwani asa hoduo nyina mu ena wiei ahomka hit patch no onuada sani eya na wapebi eno no ye frɛ no tetare na oya obiara ni peduane namu ne bɛkɔ ama wonso wanya wo ho okɔ Genai pharmacy ewo patasi afadio pharmacy bantema Costa pharmacy adum pampa so Freddy Mens ene Lancer Keu endom pharmacy wejeso PF watafo se wa heba wa Asante Mampowa ubenya ahomka hit patch nibi na se wunya bi a memfa nya akwadro ba bi biara wote yawo wabu nsa no aya se dwodwedwa wodi epebitare ho na ode tare ho a ebeboa wo ama bibia aye kama eya afre ye wo 0248509003 ena 0536645334 unya fresa kuma wiya ya no bekasa na Faith Homeopathic Clinic ewa hinema kokoben ya Benjomas Company wo 18 junction ne so anuanom ya dimfidia ba ya wa nimdifo ya di long ketenkete san yade enti de hawo no tutuanamo na bra Faith Homeopathic Clinic ne mo ya dan physiotherapy akuponcha massage kwa so ya obi a onipaduane namu ne beko ye detox se wanya namu yade wunti mo twetwe sasabro eni ahotutuo enamu yade ana ni ho hawumpo no wanya bra wodi e daws won ye hwehwem ni ehu ade kode akofa ba ne emfa dru nkaw ye number ye 0244583859 ena 0275969414 unya fresa ahoma wawie oba de chabe agra fatre the monitor na ni edi nkan se obi nim papa yi e wo mantem ho no ana wotie no na se obi ate ni ne yire no enka se ebia wo ba bia na wa ma yaso ate na wasene so din de se kwala ne ma oba ne ma onim ne din onso onim ne din oh ti obi ate ho popo ye vise sabre akwada na ankasa de obi nim se papa yi eba no no a na se nipa ne nani afi sabre okobe 60 years ansa na obehunu fize nkwala na tipenso fo bi ade omu nim papa ndi omu hu se asoma sikura e bia na ne papa ni keye yempo no odidi ma no ena nke die ne danzo kura nke yazi bibi de se ne e bia na nka a show kakra enti obi ate hompompo ya na eja mama ya so ate aya disuade ma mema ene de ye tie efi se sebe be ma opoma utuo no na ato a aboa ne kofa no yento obi anu watutu akuma aboa no na waja ne hokoda de enti na watu aboa akuma aboa na wuja ne ho na wompa na de entira enti yane a ye saa no ye se wonyine obeba no enye omunyina ne nyina obeba obi okro hwehwe ne de wonhu no ebi ni papa yi de abrabon so ete se yesi dan ye nhyehyeye enti sa wo hyehye na wa nhyehyye amena nhyehyye ani a eduru ba bi etimi dwuregu eduru ba bi so a wuntimi ntoa so bio enti yane a ye boy abrabon saa no ye hwe yi efi se
papa yi nkomodi a ya bisa na ama na kan nyina kire se na oye obi a na ne ho ofe ozo we na ne ho twa omo ankrokro afo na o sha atare bia e fata no ebia entina na no so ode enti aba ne saa na oba bi obesi ni pe bia apene onya bi awie azu nti no onya hwe owie a de aka no onkai obio visa wo kwa afoforo beba we nyem no akopa foforo no anyem no na we apo foforo no anyem no hwese ne ba wono gidi se watimi ahwe ne pa no SS wo duru SS na ma amene se wo ma ne ntra ne ngira ozo ma ne ntra ngira JHS mom primary school ndi ka fe ne ko be ko JSS e ho na ma amene se wo ma ne ntra ngira ozo ma ntra ngira dia me na hwe di bio ansa da bia me ka se be ma se wo na se wo ye wadwen se wo nhwa wo ma nyame wo jira wo da bia me ka se mo yi mo ye wo se ye nhira te ye mahwem papa isabre yi aho kire wo no so ene se wo chini pe ne be ya ne ba 46 years ya fe ne se ye kopɛ no so wo no kura nyame mfa sa ama so wo te ase se wo nte ase so wo no kura ko yie ma no se anko yie ama no yenim enti abusua mo ma ye mfa nsua ade na ye ne a sa adwene wo etirim ne ye mfa papa die so na ye nsesa na nyame mfa so nhyira ya akra me da ase eja kwa me na me da ase we ya futu edima memma nyina ye kasa akra obi so awubi a ontwene ni mpompo ahwe ne ko oyebi obi so be ye nana kotoko se owo twawo wo twawo a owo a wonhwe ba na small otuwe sebi go kasa na ho kire be ma bi wa na me ho kire me sebi impress na sa wo kire wa udidi o wo be ma kro no udidi nti die ntia udidi na akora na wo de na ba wi ase de wo nidi na me ho kire me sebi se wunya kuku 1 cd na wo chemu 50% de ko ma akora na nyame beton su papa gu obra bo so ni bi na wo ba ye se ko ba nyina chi no oluma he ba bi o ti fe du garam se na akwa o ko Nigeria nyina ba ye nyina wa sebi na ni sisi mi ya ni jese akoko no na wo ko Nigeria fo kwa wasako fo bibira kan wa sani o ye be ma radio Tomorrow Nigeria dia wa nwewe kasagu ko kasagu ya kagara so ko Nigeria no unya bi kasagu Ori to mo ba o. Ya fumbone oni sama sawo. Ya fumbone eni sama sada. Wonyo bi anka ho bo yin yi. Wow. We ko boy bia. Aha. O de hode ma. Ati mema fanya. Na mema fanya disua. Bia ba this time kwampo say be kura wo say tamba wonim ne se. Obehwe mo ye skani pao pio obetuma hwe cosmo obetuma sena bra bobai wonim ne se bi sukura ma me no be ka se ya obi ofom tie obopo ko wu wakun da dada wasiu ma me na se o akuya suka sele ba ko ka je ne wasiu ma me na se o ko na me ko fi opa na obara so le ya me cha ma kunta no afia na tisa no zo ya na sele ba ko pa no me we ma hu bi mu na se nu ma me ko me pa jo wanti na kra ba ko sina e ba ben na se una na ya na ko je baba se ya baba uno na so bo mi hu ye on ti ase o yaku okay ti ma me ko ba tim je kuma be ma bia na ni je ho o ti hwa akra no se wo de na ne papa o yeah wadi papa na ye ne papa se wona hwe no obeka se me papa we ne hwe me amam timi ngiri ba bia madui nti me ma bia mu tie bia na efanya dusua ma ya nkasa yo okay meda se eburu cosmo enti de ye mo awurade mpaye yaka ni seye akwada o maame ne din ba ko pe na ko nim ye frɛ ne kufu obo di kire se o papa no de ko suma a me pa chew contact you Otec FM for o papa na wa hei ya wo ekuase ai okon ko fodua ya wo ko fodua he fa na na maame ne te no ekuase na no te no enti ya hwehwew enti bra na o papa ensu hu ya da